Abɔn. Ɔdaroma, woka ne sɛe na afei yɛntoa yɛ aprɔbɔ no so. Yo, me nua, medi ka akyia ɔtiefoɔ nyinaa. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ ɔman yi mu ne sɛ, adeɛ bi tɔ kyea a yɛbɛnya berɛ ahwehwɛ mu no, na yɛde ayɛ politics. Ɔho, ɔyɛ no politics saa a, na ɔno wabɛhyɛ politician n'akyi. To ɔno director of director general of Ghana Education Service a ɛsɛ sɛ yɛ holding to account no, wɔde abɛyɛ politics. Abɛyɛ sɛ politicians no, wɔn nna ɛyɛ sɛ ɔno deɛ wanyɛ no na ɔde asi. Eti mu na wɔyɛ sɛntwerɛfo. Momma director general no ɔmmra biem. Me nua, deɛ di nkan, berɛ a Free Senior High School fiti aseɛ, yɛhu sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a saban no amma mu a ɛbɛ ɛmmoa Free Senior High School na ɛmmoa ama adesua ne nsɔhwɛ yɛ no ɛnkɔ n'anim. Ɛne sɛn, ɛfiri dadaada nyinaa yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no extra classes ɛwɔ schools. Sɛ akwadaa bi a ɔni sika no wɔntua a, eduru mmerɛ bi a adeɛ tikya no bɛkyerɛ no after school no, adeɛ hyɛ koraa na ɔnkyerɛ. Ɔn repeat na ɔkɔ na ne na wankɔ bia no waka mu. Nti wei na yehu sɛ si anyɛ bi mmoa nyinaa na yɛgyae ma tetedeɛ no a wɔ mu a nkwadaa bi bɛfie ne adeɛ nti ɔmampanin maa akwanya saa mmerɛ Dr. Matthew Poku Prempeh na yɛ minister, ɛna yɛde biribi baeɛ a yɛfrɛ no intervention grant. Deɛ teɛ no sɛ yɛkyekyɛ sika bɛyɛ 160 million afe biara ma schools no nyinaa, ɛna wɔn de yɛ before school classes and after school classes for all students, but especially nkwadaa no ebewi afe no. Nti no nkwadaa no adesua ɛkwan bɛfa so a wɔn bɛ review, wɔn bɛ bɛhwɛ nsɔhwɛ no, past questions ne nyinaa, sika no ba. In fact, wɔn yɛ ɛkora ma wɔn kaa sɛ sɛ nkwadaa bɛkɔ sukuu anɔpa paa a, cook ne ade ade nyinaa wɔn nso adwuma ɛka ho bi, nti wɔn yi kakra ne yɛde ama cooks, all non-teaching staff and teachers, wɔn nya intervention grants. Wobae no wɔntua, nti extra classes anka nkwadaa no nya ne free no ɛni hɔ. Nti GES wɔn bu so wɔn sɛ si ase mo tua sika na mo antua teacherfoɔ nsa nka intervention grant. Professional development allowance a yɛbɛhyehyɛ yɛ a ɛsɛ etua sese ɛsensɛn wiem na wɔn bɛka sɛ na nkwadaa no wia nso hwɛ ɔn woka saa na wɔde di atikyafoɔ nyinaa asɛm. Adwumaden atikyafoɔ yɛ no, wɔn nkwadaa akotwa a wɔsɛ wɔn wie mu, ɛno na wɔn de ka kan o. Wɔn kan saa sɛ nkwadaa no yɛ adeɛ wɔn awie. Na adeɛ baako a director general wɔn mmerɛ no kyerɛkyerɛ mu no sɛ afei ɛba subject no nyinaa ɛkɔ fam, ɛba borɔfo kasa mu a ankɔ fam kɛse, ɛne yɛ deɛ ne bɛn, nti ɛno nso wɔn wie mu anaa? English no nkwadaa no wie mu anaa? Nti na wɔn ne yɛ deɛ ne bɛn no. Me nua, yɛ ha ɔman yi, yɛ ha ɔman no papapapa. Social studies nkwadaa no bɔ wɔn ho mmɔden, even wɔn mo taa koraa wɔn no 2015 results no, afi deɛ no yɛ worse. Nti wɔn 2015 na nkwadaa no wie mu na wɔn yɛ adeɛ sen afi no. Yɛ mmoa ɔman no biribi tɔkye a to bo ase. Mímí deɛ minim sɛ wɔntua intervention a mmerɛ a na nka tikyafoɔ no nya de kyerɛ wɔn before school, after school no ama. Afi nkwalaa ɛkɔ ɛyɛ exams, wɔn ɛkɔ yɛ yi, this is the first time a wɔn tena fie kɛse. Yɛn yɛ time no, eduru fa no ayi a wo start school no sɛ November na abɛ start a, Christmas na abɛbɛ fie kakraa bi, Easter abɛ fie kakraa bi, wɔn ti saa kɔpem sɛ wɔn bɛ wi wɔn nsɔre. Afe mu anyɛ no saa. Nneɛma bi wɔ hɔ a ankɔ yie a, to wo bo ase na hwɛ no yie. Me no ɔho, obi nni hɔ a ɔyɛ Minister for Education a ɔbɛpɛ sɛ ne nkwadaa nya adeɛ. Na mmom sɛ woannya technical staff a wɔbɛ brief wo yie a, wɔbɛma nsa si fam. Especially where Minister no afei na waba. Wonim sɛ ne yɛwɔ nhyehyɛeɛ bi a yɛma chief examiners meet teachers of the subject areas no, chief examiners for mathematics a na wɔn akɔhyia mathematics teachers na wɔn afa previous year question no a nkwadaa no antumi ansɔ na wɔn akyerɛ wɔn sɛ nkwadaa no aha wɔn ante aseɛ yie, aha wɔn ante aseɛ yie, enti afei no sɛ nsɔhwɛ bi ba na mohu question wei bi a, ɛkɔ a momfa so na mommoa nkwadaa no na wɔn answer nie. Ne yɛtua chief examiners ka, tua teachers ka, ma wɔn ne wɔn hyiahyia wɔn ɔman mu no nyinaa mu afei mu anyɛ. Ɛna meka sɛ, sɛ adeɛ baako a me masua fi wɔ mu ne sɛ, Ghana, yɛ transition from one government to the other no, ɛsɛ yɛhwɛ no yie. Ɔhu sɛ Director General no wɔ hɔ no, yɛayi no, ɔkɔ. New Director General ba a, ɔnni institutional memory. Two Director General, Deputy Director Generals, yɛapam wɔn, wɔn kɔ. So what does that mean? Institutional memory a na ɛwɔ hɔ a nka ɛbɛboa minister no anaa the new Director General na wate nhyehyɛeɛ bi a na ɛwɔ hɔ ase no, ɛnni hɔ. Enti sɛ wokɔhwɛ yɛ transition a ɛyɛ ɔman yi mu, handover no a ɛyɛ ɔman yi mu, sɛ aban baako kɔ, baako reba no, ɛsɛ sɛ yɛdwene ho yie na yɛhunu sɛ sɛ ɛba saa no a, hand ayi no meetings no deɛ ɛyɛ too superficial, ɛnkɔ emu, ɛnkɔ fam. Ɛma new people no aba no ɛnte nneɛma bi ase. Sɛ nka minister bɛhu sɛ me no, adeɛ a aboa me paa ne sɛ na mewɔ nwomasua mu. Ɛfiri aburokyire. Makyerɛ adeɛ mfeɛ du. Mayɛ sukuu administrator mfeɛ 12 ahwɛ schools so ahwɛ headmaster so. Maba Ghana. Masan abɛyɛ deputy minister 4 years. Masan abɛyɛ minister. Enti ɛberɛ a mebɛyɛ minister no, mete biribiara ase. Mɛtumi abusa the right questions. Mɛtumi afrɛ wo director general na mabusa wo sɛ, deɛ na woyɛ? Ɛkwan bɛn na wofa so a nkwadaa yi nsɔhwɛ wɔn bɛyɛ adeɛ? Na makyerɛ wo sɛ woyɛ new. Hwɛ performance of the students. Me nua, ɛfiri 2015 hɔ no, na mathematics yɛn nkwadaa ntumi nya 23%. Ɛrise yɛ ara kɔ over 60% ɛna asa ate abɛhwe fam. Enti sɛ Director General no yɛ brief no yie na onim saa nneɛma yi a, wobɛhu sɛ n'ani bɛba ne ho so ama wahu sɛ ɛsɛ sɛ adeɛ yi mehwɛ no yie. Na saa nneɛma yi nyinaa nni hɔ. Na ɛyɛ transition time. Nkwadaa no kɔto hwe no wɔn anya deɛ a, wose na invigilation no yɛ difficult. What do you mean by say invigilation? You want to tell me sɛ yɛn ɛta mɛ WAEC foɔ esuro yɛn. Enti wɔn kaa sɛ invigilation no yɛnhwɛ nyɛ ne yie. Yɛbɛma wɔn ayɛ deɛ wɔn pɛ biara. Afei nkwadaa bebree wɔ hɔ a nsɔhwɛ yɛtwa, ebi atwam, ebi asom, yɛ time, ebi sii. Te sɛ wose invigilation no yɛ papa deɛ a, adɛn ɛna bi results yɛ a withhold? Okay. Honorable, ma yɛnkɔ yɛn anim wɔ w'aprɔbɔ mu. Yes, me nua. Me ne wo kasa yi, wowɔ Asante mantam mu anaa wowɔ he? Saa bere a me ne wo kasa yi, mewɔ Nkran. Yɛawie phase one wɔ Ashanti. Mewɔ adwuma bi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ wɔ ha nti maba. Mewiei ara na yɛsan bɛtoa so abɛwie Ashanti Region. Na wobaa Ashanti Region no, wo ne wɔn, woaka nsɛm bebree akyerɛ wɔn. Wɔn response to you ne sɛn? Me nua, deɛ mɛka ne sɛ Asante kae. Yɛduruu adwo so na mmaa yi fiti aseɛ kaa sɛ yei deɛ nie, yei deɛ ni, yɛn nso yɛde aba. Ah, ɛmaa m'akoma tɔɔ me yam sɛ Asante kae. Asante kae wɔn deɛ. Wonim sɛ yɛsɛ wɔ pade akɔkɔtɔkɔ anyu aborɔ. Obi pade akɔkɔtɔkɔ anyu aborɔ. Meba Asante a maba me deɛ mu. Mayɛ member of parliament. Mewɔ me third term ni. Ah, yɛabɛyɛ adwuma wɔ Ministry of Education. Nneɛma a yɛyɛeɛ, schools a ɛsii Ghana nyinaa, deɛ ɛyɛɛ no Asanteman mu. Wokɔduru Dwaben na akɔhwɛ Otuo Sereboɔ Model Junior High School a, ne fɛ ne na nneɛma a ɛgu, mfidie a ɛwɔ mu. Ɛkyɛn ebi koraa senior high schools bi a Asante bɛkae. Na wɔahu sɛ deɛ ɛyɛ maa Ghana no, me werɛ mfi wɔn. Nnwuma akɛseɛ akɛseɛ a ɛyɛeɛ no. Nti me nua, baabi a mɛkɔ biara, me nsa no no adwuma wɔ hɔ. Baabi wɔ hɔ a mekɔduru hɔ a na obi abɛdi adanseɛ deɛ meyɛ maa no. Na ɔman bi abɛdi adanseɛ nea yɛyɛɛ wɔ hɔ a ɛboaa nnipa dodoɔ a ɛwɔ hɔ no nyinaa. Enti ama me awerɛhyɛmu kɛseɛ sɛ abatoɔ no, Nyame bɛyɛ yɛn adom, yɛbɛdi nkonim. Wokɔduru Bantama, wokɔduru nhyiaeɛ so, wokɔ Subin, na meka gya henefa? Baabi a yɛbɛkɔ biara, bɛkwae, wɔn gye yɛn fɛ so, na mekasa wie a, na wɔahu sɛ aberanteɛ a ɔgyina yɛn anim a ɔrekasa yi, waka kyerɛ sɛ Nyame na ɛyɛɛ no adom koraa na ɔno ɔgyina hɔ reka sɛ ɔbɛyɛ ɔmanpanin. Na obi aka sɛ, Ah! Asɛm a woreka yi, asɛm a woreka sɛ ɛka kakra no bi koraa secondary school woankɔ bi. Ɛno na ɛtoo me. Wɔn a ɛkɔto aba yi, wɔte Dɔkta Adutwum ase papapapa. Wɔnim baabi a mefiri ne baabi a mabɛduru. Na wɔte aseɛ deɛ nti a sɛbe mewɔ ahobrɛaseɛ soronko. Firi sɛ menyɛ Nyame adom a, nka menni baabi a mewɔ no. Sɛ Nyame yɛ m'adom na ɔpagya me, Kookoo-ni ba. Ɛkɔduru berɛ a me maame ankɔ sukuu, me papa ankɔ sukuu, na me na mehwɛ nwomasua so wɔ ɔman yi mu. Ɛyɛ Nyame adom. Kɔpie aburokyire, adwuma a Nyame de me yɛɛ wɔ hɔ, ɛmaa me me sii schools maa aborɔfo, ɛmaa me na mehwɛ adwumayɛfoɔ ahanu so. Na ɛyɛ sɛ Nyame ayɛ bi. Nyame nimdeɛ a ɔde kɔmaa me Amerika man mu. Adwuma a mitumi yɛ wɔ Amerika man mu. Ɔmampanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo baa hɔ behuu me, ɔkaa sɛ, Bra Ghana bɛboa me. Ah, minyaa pɛ pa de bae. Mebaeɛ, bosomtwefoɔ nso soo me mu. Mebɛyɛɛ MP. MP no akyi, mebɛyɛɛ Deputy Minister. Ansa na mebɛyɛ Minister no, na mayɛ Deputy Minister mfie nnan. Nea mibesua wɔ Ghana, deɛ mesua wɔ aburokyire, mekaa ne mmienu bɔɔ mu. Ɛnneɛ fitii adwuma pa bi a ɛmaa Ghana nwomasua pagyaa ne ho prɛko ara pɛ. Ɛmaa ɛpagyaa yɛn ara kɔduruu berɛ a 2024 Mo Ibrahim, ɔpanin no a, osikani panin no a ɔhwehwɛ nwomasua mu no, ɔkaa sɛ saa berɛ yi Ghana nwomasua abɛtɔ so mmienu wɔ Abibiman mu a abɛyɛ sɛnnahɔ ama ɔman yi. Ɛno na ɛsɛ yɛtoa so. Ghana yɛ number two. Tunisiafoɔ nko ara na ɛkyɛn yɛn. Woba West Africa no yɛyɛ number one. Wɔn nso STEM education a yɛyɛeɛ no, aburokyire nsa no pɛpɛɛpɛ. Adan a yɛsiiɛ, mfidie a yɛde guu mu, a ɛnnɛ a me ne wo rekasa yi, wokɔ Afiakobi Girls a, high school foɔ resua nuclear ho adwuma. They are learning aviation and aerospace sciences. Ɛnyɛ aburokyire baabiara koraa na ɛyɛ bi. Ebi aba Ghana. Wokɔduru schools a ɛsiri foforɔ ne adada mu. Wokɔ Opokuare, me ne wo kasa yi, Opokuarefoɔ yɛ engineering wɔ hɔ. Prempeh College yɛ engineering. School bebree yɛ robotics, yɛyɛ computer science. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ man mu nwomasua no, yɛyɛ nhyehyɛe foforɔ bi a ebi nsii da. Enti me nua, sɛ yɛatumi ayɛ wei na wokɔ baabi sukuu bi wɔ hɔ a tete apansam ne akɔ ne asi foforɔ, yɛasiesie dan no, wokɔ mo ara yɛn Asanteman mu, ah, Nyinahin, yɛasi model school wɔ hɔ o, Nyinahin kuro bi nso de Nagode, na wɔn sukuu dan awerɛho. Saa mmerɛ a me ne wo kasa yi, yɛasi sukuu foforɔ kama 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 de ama nkuro bebrebee. Sukuusɛm, yɛtotoo no yie. Na wokɔhwɛ kwan a yɛfaa so yɛɛ yɛn kɔɔ World Bank foɔ hɔ, wɔn maa me kwan nso wɔn sika bi a wɔde ba me de adwuma yɛmfa me nsi schools a da koro mebie sukuu mmaako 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 aduɔwɔtwe wɔ ɔman yi mu. Me nua, nea meyɛeɛ no kyerɛ sɛ anisoadehu na ɛsɛ sɛ ɔman. Nti mepɛ sɛ mebɛdi ɔmanpanin a, ɛyɛ sɛ m'anisoadehu no mu yɛ du. Me nua, aman bi, mmerɛ bi a atwaa mu, na yɛdi wɔn anim papapapa. Na wɔn hia na ahomte. Na yɛn man yi sikasɛm yɛ sen wɔn bebrebee. Wohwɛ Singaporefo, South Korea, na baabi a yɛn yɛwɔ no, na South Koreafoɔ di yɛn akyi. Ɛnnɛ wɔayɛ aburokyire man dendendenden a ohia wɔn atu ase. Chinafoɔ hia ɛnni wɔn atu ohia ase. Yɛsii mu akyɛ. Yɛnnuru baabi a yɛsi adu no. Amampanin aba no nyinaa bɛyɛɛ bi. Ɛfiri President Nkrumah pɛn so ɛrekɔ President Busia, asogyafoɔ aban a ɛbɛba ntɛm ntɛm, ɛfiri fa, Kotoka nom, Wɔn nyinaa, Ankrah, wɔn nyinaa yɛɛ bi, Acheampong berɛ so, Rawlings bae, ɔbɛyɛɛ ne fa mu deɛ, President Kufuor bɛyɛɛ ne fam deɛ, President Mills bɔɔ ne ho mmɔden, ɔfiri mu ntɛm, ɔyɛɛ ne fam deɛ, President Mahama dii nkan, ɔbɛyɛɛ bi, President Akufo-Addo nso bɛbɔɔ ne ho mmɔden, President Mahama san bɛdi. Obiara anisoadehunu sɛ ɔman no bɛkɔ so, na wɔn deɛ bɛkɔ Canaan. Na bɔhyɛ asase no so. Nanso me nua, na me ne wo kasa yi. Mebɔ ntoa wɔ nkuraaseɛ, menam adugyama kɔ kunsu, kɔ nkuro bebrebee so, ne adidi ase. Me nua, asɛm a awerɛho ne sɛ, ohia reyɛ adi anya. Nneɛma nkɔ yie saa. Na deɛ me deɛ mereka ne sɛ, m'anisoadehunu a ɛsi m'ani so kɛseɛ a mepɛ sɛ meyɛ ne sɛ, Ɔman yi bɛhwɛ deɛ aborɔfo yɛɛyɛ ne yɛtu ohia ase. Yɛtu ohia ase. Wokɔhwɛ minimum wage 19.97 cedi dunkono mfa nsɛ duonu. Mfa nsɛ Na deɛ yɛahyehyɛ mmara sɛ ɛɛ World Bank foɔ aka sɛ saa sika no deɛ woannya no yɛyɛ woyɛ adwuma da biara na woannya a na ɛsɛ ohia kɛseɛ ato no. Ɛyɛ $3. Ɔde yɛde kɔ 11 per dollar koraa na 11 cedis per dollar. Ɛyɛ 33 cedis. 33 cedis. 33 cedis. Yɛn yɛn minimum wage no is below poverty line. Me nua, baabi a yɛwɔ no, nnipa dodoɔ bi brɛ. Na sɛ ame ani ammere sɛ saa ohia yi yɛde no bɛsi, yɛde no bɛko ne yɛatu no ase a, yɛntumi. Yɛfa no sraa, yɛyɛ budget, ɛyɛ NPP time o, ɛyɛ NDC time o, yɛyɛ budget no a, budget no yɛntumi nka sɛ afe yi bɛso na ohia, yɛabrɛ no ase aduru saa berɛ yi. Me nua, nka me ho asɛm. Enti, ɛsɛ sɛ yɛnya anisoadehunu mu du, na sɛ woreyi kwan akɔfa baabi a, woahu sɛ kwan yi a yɛreyi yi, ɛnyɛ kwan na yɛreyi no kwa o, na mmom yɛreyi kwan kɛseɛ wei afa ha yi. Yɛne companies akɛseɛ redi nkitaho, wɔn a ɛwɔ aburokyire redi nkitaho sɛ kwan yi a yɛrebɛyi ato ha yi, ɛbɛma woyɛ factory wɔ ha a, ɛbɛyɛ mmara ma sɛ wɔde wo nneɛma bɛkɔ port. Yɛyɛ railways a, yɛkɔdi kan kɔpɛ adwuma akɛseɛ akɛseɛ a wɔde wɔn nnwuma bɛba ɛnam sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ railway line. Wokɔ China saa berɛ me nua na wokɔhwɛ nneɛma a Chinafoɔ yɛ kɔ wɔn nkuraaseɛ, bridges a wɔyɛ, wɔyɛ akɔ akyiri hɔnom saa. Ɛnyɛ sɛ nnipa bɛfiri akuraase hɔ adu Shanghai ntɛm o, Ɛno no hia but wɔn reyɛ ama companies adi wɔn akyi akɔ saa nkuraaseɛ hɔ akɔ si factories no wɔ hɔ firi sɛ hɔ asaase yɛ fo na akuafoɔ mpanimfoɔ akɔ hɔ akɔ yɛ kua wɔ hɔ ɛnam kwan no ɛkɔ hɔ no nti nti wɔn pra ne ɛkwan no wɔn de saa nneɛma no nyinaa ka ho na ebi kura ɛnyɛ saa nneɛma no a wɔn nyi kwan nti wopɛ sɛ woyi kwan a na wopɛ sɛ wotu ohia ase a Hwɛ mpɔtam wɔ hɔ, ohia ho asɛm ɛwɔ hɔ. Wɔaka sɛ yɛyi kwan yi ba ha, factory wei so ɔba, manya factory wɔ aburokyire ɔba, nnipa ɛwɔ ha, mobɛnya adwuma ayɛ. Chinafoɔ adwuma a wɔyɛ no, yɛyɛ bom sɛ ɛkwan no a yɛde reba. Wokɔ buroni kasa mu a, borɔfo kasa mu wɔka sɛ it's a means to an end and not an end in itself. Woyɛ Kumasi Accra bypass a, How many towns are going to emerge, new towns are going to emerge out of that? Ɛnam kwan wɔ hɔ no nti no. Deɛn na wobɛyɛ a ɛbɛma kwan no apagya hɔ? Anyɛ saa wobɛyɛ kwan no, nnipa bɛfa so, ɛyɛ kama. Nanso mpuntuo a ɛtu ohia ase no, ɛmma saa mantam wɔ hɔ. Nti m'anisoadehunu mu asɛm a mereka. Akuafoɔ, bɛyɛ dɛn na yɛtu ohia ase? Obi dɔ kooko a, ɛbɛyɛ dɛn na yɛyi ohia firi hɔ? Yɛde Brazilfoɔ kookoo dua ho nhyehyɛeɛ bɛba ama me nua, wotu borehole, tank kɛseɛ si so. Ɛba sɛ nsuo ntɔ a, Na tank no pɔmpe, ɛirrigate farm no, ɛpɔmpe nsuo gu farm no so. Kookoo yi bɛso afe mu no nyinaa. Brazil asase ne Ghana deɛ nyinaa yɛ pɛ. Sɛ wɔte bag ahanu a, yɛn bɛte aduonum. Me nua, sɛ w'ani bere sɛ wobɛtu ohia ase a, ɛhɔ na wohwɛ hotel adwumayɛfoɔ, ɛnkanka hotel akɛseɛ a aborɔfo ba hɔ bebree no. Me nua, berɛ a me ne wo rekasa yi, wokɔ hotel biara wɔ amanɔne, hotel kɛseɛ biara wɔ amanɔne, restaurant kɛseɛ biara wɔ amanɔne, wodidi wɔ hɔnom a, ɔn sɛ ɛsɛ tip, tip deɛ sɛdeɛ nka apɛ na ade kyɛ. Ɛnna aburokyire asesɛm, 16% no, wodi wie a na yɛde ato so ama wɔatua na yɛde ama adwumayɛfoɔ sɛ bɛyɛ adwumayɛfoɔ no bɛnya sika. Nti sɛ a tip tip sɛm no ni hɔ. Wɔn kɔ Lancaster, tip no wɔ he? Na adwumayɛfoɔ wɔ Lancaster. Ɛyɛ nhwɛsoɔ na meka. Nti wɔn deɛ no bɛka honorable nti wɔn de saa tip no ka ɛ sika a wɔbɛtua no ho. Yes, ɛnɛ wokɔ aburokyire a ɛnyɛ voluntary biom. Nti apart from ne salary no ɔbɛsan anya biribi kakra. Ɛno no kyɛn ne salary. Nti hotel workers nyinaa obie ne hɔ a n'akatua. California koraa de ɛbɛyɛ mfeɛ aduonu akyi ɛna wɔn startee saa ayi no sɛ. Ɛyɛ si a hotel adwuma koraa wonnya no ayɛ o. Yes. Nti hotel worker wɔn frɛ biribi livable wages. Ne nyinaa wɔn sɛ ɔba Ghana livable wage ɛne ne akatua a ɛso die ma abɔ ɔbra. That's right. Ghana Ɛyɛ between 60 to 80 cedis a day na ɛyɛ livable wage. Ɛnneɛ na yɛawu. Sɛ wo nkurɔfoɔ nnya livable wage a, woka sɛ woyɛ auto industry a, wodi agorɔ. Car no a woyɛ no, hwan na ɛbɛtumi atɔ? Na sɛ tikyani ntumi ntɔ car, adwumayɛfoɔ sɛn na ɛbɛtumi atɔ car? Wobɛhyehyɛ Ghana wɔ ha sɛ company no afei wɔn ani abere sɛ adeɛ, sɛ aban antɔ a, company no bɛgu. Sɛ adwumayɛfoɔ akatua annyina yie a, Adwuma bebrebe nkɔ so. Me nua, sɛ anisoadehu ne sɛ sɛ ɔman no di yie a, ɛno na aba a wobɛyɛ president a, deɛ ɛsi w'ani so no, wobɛyere wo ho ahwɛ biribi a ɛsɛ sɛ woyɛ a ɔman no bɛpagya. Anyɛ Honorable, Honorable mmerɛ nti ma me musa wei ɛɛ adesua mu no, wose sɛ ɛɛ yɛde startee F cube no aba abɛdu saa mmerɛ yi, wo se mmra so se yɛde university. Ɔmampanin John Mahama se stress free. Wo fi sɛ mmra so se yɛtumi ma university yɛ free. Ebi mo se ei, na university deɛ free deɛ na obiara sika stress free yi koraa yɛtua no sɛn ɛna university bɛyɛ free. Bakyɛw tiawa, deɛ nti na wakasa? Senior, deɛ meka no sɛ, wonim sɛ wokɔ ne yɛsɛ bɛyi sika Ahiafoɔ paa no ankɔ o, ɔntumi ntɔ phone. Enti wo se ɔkɔ a, wobɛyi stress no afi no so. But nipa dodoɔ no antumi ankɔ na wabɛgye ne sika. Enti wo deɛ, ma memfa nkɔ Bosomtwe. Mebaa hɔ a mehwɛɛ sɛ nwomasua nkanka wɔn a ɛyɛ engineering, ebi nni hɔ. Wobɛko sɛ bosontweni bi yɛ engineer a, dodoɔ no ara no bi a, ɔnyɛ bosontweni a ɔte Bosomtwe, ɔte Kumasi anaa ɔte Nkran. Memaa me staff ne Chairman Akins go around me constituency afe a ɛdi nkan. Menyaa nkwadaa 31 a na wɔapaase kama nso wɔte fie. Mede wɔn kɔɔ UMass. November a ɛtwaa mu yi, ah, dabi, afe 2024 November no, Nkwadaa 31 no, wɔn nyinaa wiei a wɔyɛ engineers. Afe a me ne wo kasa yi, Memenda yi ara, Tech ne UMass nkwadaa 62 na abɛyɛ engineers. Metuaa wɔn school fees nyinaa, metuaa wɔn hostel fees nyinaa, metuaa, mema wɔn sika a wɔde bɛtɔ aduane adi. Mewɔ Yaw Osei Adutwum Foundation, mede me sika ne me nnamfofoɔ a wɔfiri aburokyire bɛboa me de a educate 93 engineers. Whoa. Saa nkwadaa wei. Whoa, congratulations. Sɛ mamfa nkɔfa no mfiri akuraase hɔ a, ɔno no ɔntumi nkɔtɔ fam koraa na wakɔ na waka sɛ stress free. Me nua, adeɛ baako a ɛbɛyɛ ne sɛ yɛde aban sika ɛboa ma nkwadaa no akɔ university. Afei yɛbɛhwɛ course no a wɔyɛ no yie. Sɛ akwadaa pɛ sɛ ɔbɛyɛ medical doctor, wannya, ɔsɛ ne second choice engineering, wannya, deɛ ɔbɛhu ara ne sɛ yɛde no akɔto course bi. A ɔse yɛde maa me nti na meyɛ. Ɛnam sɛ ne maame nnim nwomasua nhyehyɛeɛ mu, ne papa deɛ ɔnim nwomasua nhyehyɛeɛ mu. Sukuu, ɔnni sukuu hɔ koraa na ɔkɔbisa councillor. Wagye course no, ɔbɛwie adwuma no wai. Course no a ɔyɛeɛ no ankasa ho adwuma koraa no, ebi nni hɔ. Wo ba kɔ university na ɔyɛ development studies, wode yɛ dɛn? Mebɛyɛ minister yi, adeɛ a yɛne universities no startee ne GTEC akeka ho asɛm dendenden. Yɛde free university ba a, yɛrebɛhwɛ course no nso ho asɛm yie. Wohu sɛ saa mmerɛ a me ne wo kasa yi, baabi te sɛ IT, cyber security, ɛho nneɛma no, artificial intelligence, companies no hia nnipa no paa. Ebi wɔ hɔ wɔkɔ India koraa na wɔakɔpɛ nnipa. Enti ɛsɛ yɛhwɛ courses a woyɛ wie a, woanyɛ adwuma wɔ Ghana a, wobɛnya bi wɔ aburokyire. Na afei ɔman mu no nyinaa, yɛn mpanimfoɔ no, Ministry of Labour ahwɛ no yie. Wobɛhu sɛ woba ɔman mu a, Ministry of Labour and Employment Relations, strike strike sɛm no, hwɛ me Minister for Education, strike no bɛ adeɛ woyɛ bia na wɔyɛ agu hɔ. Enti no, deɛ nka labour side no yɛ, employment relations strike sɛm ne adeade no, Minister for Labour, wobɛhwɛ na ne berɛ no nyinaa ɛhɔ na akɔ so. Ɛno nti na ɔma menya akwanya no sɛ meyɛ ɔmanpanin a ɛbɛhwɛ ministry ministry no ho asɛm paa. Because see, labour no, ɛyɛ human resource development. Through Ministry of Human Resource Development, na minister no wɔ hɔ no, adwuma a ɛsɛ ɔyɛ no sɛ yɛfrɛ biribi manpower needs assessment. Mebɛyɛ ɔmanpanin a, adeɛ baako a ɛdi nkan bɛyɛ manpower needs assessment. A ɛno no, wohwɛ a Ministry of Labour na ɛyɛ saa adwuma no. Manpower needs assessment no, what does it do? Deɛ ɛne deɛ? Ɛne sɛ wobɛhwɛ ɔman mu no nyinaa mu na woahunu sɛ, sɛ nurses a, ɔman no hia nnipa dodoɔ sei. Sɛ information technology a, ɔman mu no yɛhia nnipa sei. Na woabreki no down, information technology no, networking, computer repairs, computer assembling, saa nneɛma wei sei no, yɛhia nnipa sei, yɛhia nnipa sei, mfeɛ du a ɛwɔ anim yi. Woahwɛ nurses sɛnea ehia, medical doctors sɛnea ehia, na baabi paa a wiase nyinaa ehia nnipa dodow yɛ computers no. Me ne wo ka sɛ wokɔ Amerika, cyber security, cyber security no ɛno deɛ, ɛne sɛ mmerɛ a yɛwɔ mu yi, kɔmputasɛm no akɔ n'anim ara kɔduru berɛ a nneɛma a nnipa reyɛ, wɔde akɔgu afidie yi so abue kwan ama obi wɔ aburokyire a ɔtumi ba bɛhwɛ saa adwuma no mu nsɛm wɔ kɔmputa so. Na sɛ woammɔ ho ban a, nipa bɔneni nso tumi ba wo kɔmputa so bɛyi Na ɔno nso nneɛma firi mu. abɛwiawia mu. Woyɛ bank a, wɔbɛyi nneɛma firi mu. Enti baabi a bankfoɔ nyinaa hia nipa yɛ cyber security. Yɛse security, watchman security, sɛ ɔbɔ nnipa ho ban, ɔbɔ dan ho ban. Na yɛhia watchmanfoɔ a wɔbɔ computer ho ban. That's right. Ɛhɔ no yɛ baabi a yɛhia nnipa wɔ. Wisconsin University foɔ na astate a wɔyɛ bi. Wɔhia nnipa bebree wɔ Ghana. Enti sɛ nnipa dodoɔ kɔ sukuu na ama wɔkɔ saa field no a, wɔnyɛ Ghana dodoɔ a ɛhia no kɔ fam a, aburokyire America man mu, wɔhia nnipa a wɔbɛma wɔatena wo man mu na wɔayɛ adwuma ama wɔn wɔ computer, afa computer nso ayɛ adwuma ama wɔn. Okay. Enti Indiafoɔ ayɛ Afe baako wɔn tumi create 3 million jobs. India company bebrebee adwumayɛfoɔ yɛ adwuma ma companies wɔ aburokyire. Me nua sɛ yɛpɛ sɛ nnipa nya adwuma, university graduates, obi wɔ hɔ yɛ sociology, obetumi de abosome 6 ɛrekɔ afe baako akɔsua saa adwuma no a ɛkwan wɔ hɔ. Nso yɛ manpower needs assessment a, ɛno na ɛkyerɛ wɔ sɛ ɛsɛ sɛ yɛtete university graduates na wɔn awie wɔn ti fie wɔn ni adwuma no. Aha obetumi abɛsua adwuma wei. Aha obetumi abɛsua adwuma wei. Enti me nua, sɛ anisoadehu ne sɛ yɛbɛtu ohia ase a, ɛno na wode ahono ahoɔherɛ so yɛ nnwuma bebrebee ma nnipa di yie. Honourable mɛda wo ase paa, menim sɛ woba wo second phase no a yɛbɛnya berɛ na yɛatena ase na yɛatumi adɔ mu sukɔ paa. Nyame nka wo ho. Meda ase me nua. Ɔman hene, meda wo sɛ wofrɛ me na yɛkasa. Okay. Yaw. Yeah. Wei deɛ wo name. Eh, yawfoɔ no a. Yawfoɔ no a yɛ yɛ. Sɛ yawada na nka ɛyɛ paa. Sɛ yawada na ɛyɛ na nka ayɛ ne kradaa ho. Ah, deɛ yawada du ano amma kae no akɔfrɛ no. Wɔwɔ anisoade. Oh, ɛno deɛ. Ɛno deɛ. Kasa no a. Ɛno deɛ n'ani so ade hunu deɛ ɔsɛ obi a na ɔdi nkɔmɔ wia ɔho sɛ ɔyɛ nimdefo. Ɛnyɛ politics as usual. Ɔsɛ obi a ɔne ɔkasa a ɔho sɛ politics kakra wɔ mu. Ɔno deɛ ɔtum sɛ ɛnyɛ politics as usual. Ɛyɛ fie adwene ne ade sɛ moma me kwan na menyɛ wei na sɛ sɛ bɛyɛ delegates no sɛ bɛyɛ. Yaw, yɛnhwɛ future life ɛno nso so deɛ ɛyɛ wɔ yɛn nipadua mu. Yes, yɛda Awurade ase sɛ ɔde da foforɔ akyɛ yɛn. Ɔdwontofoɔ no se, yei ne da Awurade ayɛ, momma mo ani nye o, na monni ahurisie wɔ mu. Ɔse, this is the day the Lord has made, let us all rejoice and be glad in it. Ɛnso me ne wo mmienu yɛnni anigyeɛ saa. Ɛneɛ yɛnni anigyeɛ saa. Adɛn ntira? Nneɛma no nsɛm no ayɛ bebrebee. Mekyia obi biara a ɔretie me nnɛ anɔpa yi. W'apɔmudene ho asɛm ho hia me. Apɔmudene no, ɛho hia me ankasa ankasa. Ɛfiri sɛ, obi bɛnya wo a, na ɛyɛ nneɛma bebree. Na me me dawuro no a merebɔ no yɛ future life. Daakye wo nkwa na ɛsɛ sɛ wobɔ ho ban. Ɛno deɛ ɛnyɛ obi na ɛrebɔ ama woɔ, na ɛyɛ wo ankasa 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 ankasa. Ɛyɛ wo future, ɛyɛ wo life. Daakye wo nkwa na wobɔ ho ban. Na future life no yɛ aduane a yɛredie. Ɛyɛ aduane, ɛyɛ natural food supplement. Aduane, natural food supplement a ɛkura 23 vitamins and minerals, 19 amino acids, omega 3, selenium, moducare, inulin, dietary fiber, ɛyɛ high in protein, na yɛde agu aduane baako mu sɛ didi na men na mpam yareɛ mfiri wo ho na worebrɛ. Didi na men na mmoa wo, ɛfiri sɛ nneɛma ɔhaw wɔ widie mu no, nnuro nom no akɔduru baabi a ɛsɛ sɛ wodane wo ho. Onyankopɔn kan bi kyerɛɛ Israelfoɔ no wɔ Deuteronomy chapter 1 no sɛ moanante bepɔ yi so akyɛ, monnane mo ho kakra. Aane, woanom nnuro no saa, da ne ho fa kɔ aduane, firi sɛ deɛ ɔde aduro baa wiase, the author of medicine, wɔse let your food be your medicine, ma w'aduane nyɛ w'aduro, ɛnyɛ saa deɛ a, w'aduro na ɛbɛyɛ w'aduane. Daa nyinaa na ase sɛ nnuro gu wo nsam. Future life nti, wonhia saa. Mese nnupa ne nnuane mu ahoɔden na yɛasum de agu aduane future life mu. Ɛno nti, me deɛ me tip a mede ma ne sɛ, ɔbaa bi a wafa yɛfono, aduane a ɛsɛ sɛ wodie kɔpem sɛ bɔboa woɔ yɛ future life. CS no adɔɔso o, CS no adɔɔso. Nyankopɔn se monwo na monnɔre na monhyɛ asase yi so ma, nti nnɛ deɛ nnipa de yɛadwene atwitwa so. Adɛn ntira sɛ yɛayɛ dene? Ayɛ dene no na wɔamu wo ba no, woa na wohwɛ no, ɛyɛ Nyame na ɛhwɛ no. Nti nnɛ yi CS no adɔɔso, CS no adɔɔso. Dane kɔ aduane, mese wonye mmoa. Aduane a wodi a ɛpɛ sɛ ɛbɛboa woɔ yɛ future life. Future life. Future life. Ɛno na ɛbɛboa woɔ na ɛyɛ aduane na wodie, ɛnyɛ aduro na wonom. Tie no yie, ɛyɛ aduane na wodie, ɛnyɛ aduro na wonom. Na ne boɔ so nyɛ den nti mma obi mmu w'abam. Ne boɔ nyɛ den. Ɛfiri wo tirim kɔsi wo nan ase deɛ ɛha wo biara, FDA foɔ mma yɛ kwan sɛ yɛmmobɔ yadeɛ din, na me mpo mentumi ntra ha mmɔ yadeɛ dini nwie, ɛfiri sɛ yadeɛ ahodoɔ no ɛboro ahanum. Mentumi mmobɔ yadeɛ dini nwie. Na deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, wonnim biribiara koraa no, bayerɛ a ɛto ahyeɛ deɛ, obiara nim sɛ aben. Ɛno nti, tutu anammɔn na bra yɛasoɛeɛ na bɛpɛ future life. Tutu anamɔn bra yaso yɛyɛ hɔ bɛpɛ future life. Yato apete ɔman mu baabiara, ebi wɔ Nkran, ebi wɔ Kumase, ebi wɔ Techiman, Sunyani, Akyerɛnsua, Tarkwa, Ɔboase, ɛhene fa. Mekamfo ama wo sɛ aduane papa deɛ wonnya na wadi. Aduane papa wonnya na wadi. Ɛno na yɛrekamfo na yɛde ama wɔ. O brɛ dodoɔ o, dane wo ho kakra. Nyankopɔn sɛnea ɔka kyerɛ Israelfoɔ sɛ dane wo ho kakra, woanom nnuro no saa wabrɛ. Woanom nnuro no saa wabrɛ anaa ha anaa brɛ. Dane ho kakra fa kɔ aduane. Na aduane nwanwasoɔ baako a wobɛdi ɛbɛboa woɔ ɛyɛ future life. Aduane a ɛbɛboa woɔ ɛyɛ future life. Ɛyɛ future life me se ekura 23 vitamins and minerals yɛsum ne pa paa ɛna yɛde agu mu yɛsum ne pa ɛna yɛde agu mu na ɛyɛ ahodoɔ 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 nti woba yɛasoyɛ hɔ na aka sɛ deɛ me deɛ ɛyɛ me ni deɛ ɛyɛ me ni a ɛno ara nso yɛkukuru aduane yɛde ama wo kɔ ne kɔdi ebi wɔ hɔ a yɛbɛtuatua nnuane bi nso yɛma wo ni ɛno nti no ɛnnɛ yi deɛ meka ho asɛm bebree ɛyɛ repair bibini biara ɔte Ghana ha. Wohunu Ghanani biara tena ase na ɔsɔre a, na ɔde ne nan, ne nsa resi ne kotodwe so ansa na wasɔre. Ɔretena ase a, ɔsan de ne nsa si ne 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 kotodwe no so saa ansa na watena ase. Mese wo deɛ meka yi, to wo bo ase ara na hwɛ sɛ wobɛhunu sɛ nnipa bebree atena ase a yɛresɔreɛ, gye sɛ obiara de ne nsa si ne kotodwe so na wasɔre. Worefa yareɛ foforɔ o. Worefa yareɛ foforɔ, na ɛnnɛ Future Life foɔ ka akyerɛ wo sɛ, sɛ wowɔ saa yareɛ no bi a, na ɛha wo a, bra, yɛde aduane na yɛtɔn, aduane no yɛbɛma wo repair food. Ɛyɛ Future Life Repair Food. Future Life Repair Food. Future Life Repair Food. Wotie borɔfo no a, repair, ɛkɔ akɔsiesie. Ɛno nti deɛ asɛe wɔ awidie no no a ama wobrɛ saa no, wobrɛ dodo o, ɛnyɛ painkillers no na ɛbɛboa wɔ. Daabi, ɛyɛ aduane ba baako pɛ. Ɛyɛ aduane baako pɛ, yɛfrɛ no repair. Kɔ ne kɔtɔ bi na di, na wodi no anɔpa a, Awia wadi wo kurom aduane na anwummerɛ worekɔda a wohia life tonic. Mese anwummerɛ worekɔda a wohia life tonic. Yɛka tonic yɛnkyerɛ sɛ mogyaduro. Ɛyɛ dudo no, dudo no, future life foɔ dudo no, ɛno na mede ma woɔ. Mese worebrɛ dodo, ɛno nti kɔ na kɔdidi na nom life tonic. Kɔ na kɔdidi na nom life tonic. Yɛaso yɛyɛ kɛseɛ no yɛ Sofoline alignment. Ɛhɔ ne yɛwɔ, yɛyɛ adwuma Adwoada de kɔsi Memeneda. Wo ho hia yɛn, ɛno nti na yɛrekamfo de ama woɔ. Mese, kɔ na kɔdi bi, na bra yɛaso yɛyɛ hɔ na yɛnkyerɛ wo. Wo sisi ne wo kotodwe, woapɔ so woapɔ so na ɛha wo a, yɛwɔ nneɛma a ɛsɛ sɛ yɛyɛ wo a, wo ankasa ankasa wobɛhunu. Oo, brɛ dodo. Ɛno nti na yɛrekamfo aduane papa ama woɔ. Ɛyɛ wo future, ɛyɛ wo life. Daakye wo nkwa na ɛsɛ sɛ wobɔ ho ban. Mese woabrɛ dodo, woatena ase, woanom nnuro, yadeɛ ɛha wo, nneɛma a ɛha wo dɔɔso. Afei deɛ wotumi sɛ wo honam nyinaa yɛ wo basabasa. Kyerɛ sɛ nneɛma a ɛyɛ wo wɔ wedeɛ mu no, wogye ho baabi a ɛnye. Akyea na ɛmu yi. Na deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, bra na yɛmmu aduane papa. Deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, bra na yɛmmu aduane papa. Ɛyɛ wo future, ɛyɛ wo life. Daakye wo nkwa, ɛnyɛ obi na ɛbɔ ama woɔ. Maka asɛm wei aka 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 aka. Tu ho anammɔn. Kuro bi a wobɛkɔ so biara no, wokɔ a, yɛbɛnya aduane yi bi ama wo. Future life no, yɛato apete ɔman mu baabiara. Nkran, yɛwɔ Ghana Telecom University opposite. Wokɔ Police Training School, Police Depot hɔ no, Abɛka Junction deɛ no, Cars Estate fie, wokɔ hɔ. Wokɔ Palace Mall, ɛwɔ Flower Pot, Spintex Road a, wobɛnya bi. Flower, eh, Palace Mall, eh, supermarket nyinaa, wokɔ hɔ a, wobɛnya Future okay. Life. Yɛwɔ Kumase, Sofolai, interchange soro hɔ a wode w'ani akyerɛ pata ase no, busa Future Life. Greater Kumase, yɛwɔ ha baabiara. Wokɔ Kumawu, wobɛnya yɛn. Ɛdwo so, wobɛnya yɛn. Afigya ase, wobɛnya yɛn. Mampɔn, wobɛnya yɛn. Mese, wo ho hia yɛn, ɛno nti ɛne yɛkamfo aduane mmaako ama wo. Fa numbers no tutum yɛ aneɛ nkɔ. Yɛn numbers no yɛ 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. 0246. 0246. 01. 01. Another 01. 01. 50. 50. Ɛna number foforɔ 0242. 0242. 87. 87. 80. 80. 90. 90. 0242. 0242. 87. 87. 80. 80. 90. 90. Mese yɛato apete o. Future life ɛyɛ Ɛyɛ aduane aduane. ankasa. Awurade Okay. nhyira mo nyinaa. Abɔ no nwɔtwe apa ho mita 42 wɔ fie ha nom. Ɛɛ aganfoɔ nso aba. Na agan no ɛɛ di adeɛ a ɛma mmarima si pi sita ɛma wɔn bɔ adwuma paa. Ɔbaa biara ɔka agan ho asɛm no na kyerɛ sɛ ɛɛ wɔka no sɛ ne kunu bɔ adwuma yie. Ɔba pa te sɛ Nyame adom ɔman. biribiara bɔkɔɔ. Nyame adom biribiara Okay. bɔkɔɔ. Cement Vita pemsanfoɔ Aye. sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Biribiara Ma yɛ yɛntie wɔ anɔpa yi. bɔkɔɔ. Ɔman docs mi nka nkyɛn sɛ ɔkyia wo. Mese megye ne Ɛno so. a yɛkɔyɛ meeting wɔ Boase nti ɔsɛ Oh, menkyia wo. ɔsɛ megye ne so. Christmas nso ɔsɛ wobɛhu no. Saa ho. Aye. Ɛne ɔma me hu no. Wobɛhu no ahu no. Ɛyɛ Cements Vital Herbal Mixture ɛne capsules ɛne afei Precare Natural Powder. Adupa yi nyinaa ɛyɛ Pemsan Group of Companies a kyerɛ sɛ Dr. James Amoah ɛda yano ɛna ɛde adupa yi ɛde aba. Na yɛduro no sɛdeɛ wonim na yɛka yɛgye so sɛ agan ɛto see kɔ nipadua nim ɛkɔyi yaw biara ɛde firi nipadua nim ɛfiri wo tiri so ɛde kɔka wo nan ase titiriw ɛne sisi yadeɛ mu kuro no a agye wo nipadua no abɔ so no. Ɛno nti ɛna Cements Vital Herbal Mixture ne capsules no ɛwɔ hɔ. Na anim sɛ sɛsei na kakra bi na bronya no aba abɛduru. Na bronya no anya duru hɔ a ɛneɛ ɔna so yɛ CEO, wona so yɛ hɔ yɛ adwuma bi ebiriki. Ɛyɛ festive occasion yɛne abusua abusua no na ɛtena fie adi dɛ. Enti mo a mosɔ de a mode adwuma akyekyere mo ho a da biara mode ayɛ excuse ɛnam sisi yadeɛ nti no, monkɔtɔ Semens Vital Herbal Mixture ne Capsules no bi na mongye Pre-K Natural Powder no nso mfa nka ho. Yɛreyɛ Christmas formation, ɛyɛ 442, Operation 442. Wogye agan nsuo no 4 na wagye topaeɛ no nso 4 na wagye Pre-K Natural Powder no nso 2 de aka ho. Worenom no nnawɔtwe mmiɛnsa a ɛdi anim yi, ɛbɛduru Buronya no, na sisi yadeɛ no nyinaa atu adwane ama wo nso wo ho ayɛ den, wo mpom ayɛ den, honam yaw no nyinaa afiri hɔ, na wo nso Buronya woatumi atena fie ama w'abusua ani agye. Wo deɛ a wobɛyɛ ara ne sɛ wotɔ agan no a, na woagye Apricare Natural Powder no bi de aka ho, na afei woafrɛ yɛn, na afei nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ biara wokyerɛkyerɛ wo yareɛ no mu kyerɛ yɛn a, na yɛn nso yɛakyerɛ kwan a wobɛfa so a wobɛnom aduro no. Yɛn numbers no yɛ 0244 718 557, 0244 718 557 anaasɛ 0241 604 702, 0241 604 702. Woretɔ agan no, nsuo no to paeɛ no na ade Precare Natural Powder no nso de aka ho. Ɛreyi sisimu kuro nyinaa de afiri hɔ ama afei woto ase ntini no a ɛyɛ a na ɛyɛ wo ya na ɛtwetwe woɔ, woda a wontumi nna no nyinaa ɛretu aseɛ de afiri hɔ de ama wo. Wo nso a wo deɛ no ɛyɛ wo nan no ankasa a ɛsi fam no ne wo nsadua no, ɛyɛ a na wote sɛ ɛyaw wɔ mu no, wotɔ agan no bi a, ɛbɛhwɛ atu aseɛ de ama wo. Yɛn ayɛ Prekɛ Natural Powder no, yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ prɛkɛsɛ si teɛ. Prɛkɛsɛ ankasa Yɛte yɛn kurom ha yi firi tete nyinaa, yɛnim sɛdeɛ prɛkɛsɛ si teɛ. Sɛ wode nsuo gu prɛkɛsɛ ho na wonoa na wonom nsuo no a, ɛyɛ detoxification wɔ nipadua no mu. Ɛno nti na Doc de Precare Natural Powder no nso de aka agan no ho. Woretɔ agan no na afei wode prɛkɛsɛ powder no reka ho. Ɛreyi fi biara afiri nipadua no mu ama agan no nso ayi yaw no afiri mu. Afei wobɛhu na wo nipadua no ankasa no abɔ be ayɛ ma na biribiara ayɛ kama wɔ mu de ama wo. Wo deɛ ara ne sɛ wobɛtɔ agan no na woagye Apricare Natural Powder no nso bi de aka ho. Mmaa no nso a moate nka ate kɔ a, ɛno nti mmarima no to agyan no na ɛba a, wontumi mfa dɛm mfa nhyia no. Wo deɛ ara ne sɛ anapa yi wobɛkɔ akɔpɛ agan no bi na woagye Apricare Natural Powder no nso bi de aka ho. Ɛresiesie ɔbaa wo mmaa yam ama wate nka na awuo no nyinaa asan asɔ de bio ama wasɔre waka wɔ atenka mu na biribiara ayɛ kama. Ɛsan nso kyɛke hormonal imbalances a ɛno nti ɛma mmarima ne mmaa nyinaa nnya awoɔ no. Motɔ agan no na mode Precare Natural Powder no ka ho a, ɛbɛsiesie mo mmienu nyinaa, ɛbɛduru afe sɛsɛɛ na awoɔ moanya bi. Afei adeɛ biara a ɛfa akoma ho biara, cardio biara, ɛyɛ diabetes, pressure, Ne nyinaa, wotɔ Precare Natural Powder no de ka agan no ho a, ɛresiesie no ama wo nso biribiara ayɛ kama wɔ wo nipadua no mu. Wo deɛ ara ne sɛ wotɔ agan no ne prɛkɛsɛ powder no a, wobɛfrɛ yɛn numbers no. Yɛn numbers no yɛ 0244 718 718 557 557 0244 0244 718 718 557 557 anaasɛ 0241 0241 604 604 702 702 0241 0241 604 604 702 702 Ɛma no a mo nso so mo deɛ Ɛyɛ a na mokɔ afikyiri a mohunu amaneɛ, ɛyɛ a na yaw ankasa wɔ mo afikyikɔ mu no. Mepamakyɛw mo nyinaa monkɔtɔ agan no bi na mongye Precare Natural Powder no bi mfa nka ho. Me nuabaa, ɛresiesie wo ama Buronya asisi yadeɛ no nyinaa afi hɔ ama wo mmaa yam ankasa nso asi pi. Barima no nso so kooko no nyinaa, sɛbe obi wɔ hɔ a ɔkɔ agyanan so a na ne kɔkɔbo nyinaa apue abɛtete hɔ na ɛyaw di akyire. Wo dea ne sɛ wobɛtɔ agan no na wagye Precare Natural Powder no bi nso de aka ho. Wokɔ pharmacy shop ne herbal shop a ɛbɛn wo biara a, wokɔ a wose woretɔ agan ne afei yɛ prɛkɛsɛ powder no bi. Nanso wokɔ Tafo New Road Junction a, PFA Pharmacy wɔ hɔ, wɔagye no bebree do so puo egu hɔ a wobenya dodoɔ no ara ne baako baako atɔ. Colina Kerber nso wɔ Ashtown, Habmay wɔ Asafo, Freddie Mens ne Rock Pillar nyinaa wɔ KO. Wokɔ Nkran nso a, Repash Ventures wɔ Kanshi Drug Lane, wobenya aduro yi dodoɔ mu ne baako baako na wo nso woatɔ wɔ hɔ. Humble Mother nso wɔ Ashaiman, Pena Herbal wɔ Cape Coast, Jeff Herbal wɔ Mankasim ɛna Akobam Herbal nso wɔ Nkɔkɔ. Gya Herbal wɔ Gɔɔ so. Yɛaduro no sɛdeɛ medii kan aka kyerɛɛ wo no, yɛato apete wɔ Ghana baabiara. Nti wo deɛ a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛgye yɛn numbers no na woakyerɛ yɛn baabi a ɛbɛn woɔ na yɛakyerɛ wo baabi a wo nso wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules, yɛgye so sɛ agan ɛne yɛ Pre-Care Natural Powder. Christmas yi deɛ Mese ɛyɛ 442 formation, wogye nsuo no four na wagye topayɛ no four na wagye yɛ pre-care natural powder no mmienu nso de aka ho na asɛ 442 wonom no Buronya season wei mu wobɛwie bɛduru festive break no na wo so nipadua no wate apɔ ama biribiara ayɛ kama. Yɛde si no yɛn numbers no yɛ 0244 0244 718 718 557 557 0244 0244 718 718 557 557 anaasɛ 0241 0241 604 604 702 702 0241 0241 604 604 702 70. Ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne capsules. Yɛgye so sɛ agan ɛto Ɛbɛto see. see. All right. Enjoy your day, my dear. Thank you, love. Okay. Mabedwafoɔ a wɔ ha wɔn atena ase. Honorable Alidu ɛwɔ fie ha. Watena ase. Saa nso so ɛna Doctor William Atowusu so wɔ ha. Abusuafoɔ ma mo nyinaa kye. Na mpom te sɛ yɛda ɔbaa de ase. Alidu mpom te sɛ. Agya bɔkɔɔ ɛɛ ɔman ne mogya deɛ mu afu sane kyerɛ kɛma nso da abɔ dwim deɛ. Wohu me ɔsɛ sɛ ma ma matwe wo na mesɛ sɛ pressure bi ani me so. Me da time a mepɛ. Medi deɛ mepɛ. Ɛberɛ a mepɛ na medidi. 2025 WASSCE results. Ghana Education Office Service and Ministry of Education say they are crediting it to stronger supervision, strict examination protocols. Ɛna ama nkwalaa no nsɔhwɛ no ɛba saa. So obi ka sɛ ebi a nkwalaa no ɛnyɛ sɛ ebi a wɔyɛ a ɛno nti ama ebinom sɛ a ɛneɛ last year nkwalaa yɛ sɛ wɔn twa paa ɛsɛ gya wɔn wɔn wie mu ana. Kɔbi sɛ ɔman panin John Mahama sɛ o nsɔhwɛ na nkwalaa no twa no apɔ na akɔma akwalaa apɔ na ɔde kɔyɛ nsɔhwɛ a nti ebi busa sɛ nti na aban no pɛ sɛ ɔprove sɛ ampa yɛ apɔ nti na esi yɛ ana. There is another school of thought wɔn nso ka sɛ ei nkwalaa yɛ asɛ nkurɔfoɔ ahyɛ dan ma wɔn afail na ɛkɔ so ɔkɔ first year stress free ɔkɔ akutua ɛno nti aban nso bɛtena ase sɛ ɔbɛhwɛ sɛ atirimɔden sɛ maame nfail nkwalaa no aba. These are all theories coming up. Na wohwɛ nkwalaa yi nsɔhwɛ English language 69%, na kyerɛ sɛ English na ɔmo yɛ adeɛ about 30% na fail yɛ. Na wokɔhwɛ maths na 48%, almost 51% afail maths. Integrated science, almost 43% afail. Na wokɔyɛ social studies ama amanfoɔ bu afu koraa no a yɛkɔɔ school no na yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔnom ɛbɛyɛ term sɛ woyɛ exams na woantumi antwa a na wotwa agric fo sɛ ɛyɛ agric tumi nya 90 na de asupport wɔ ayi no. Ɛna life skills. Wo afi life skills nti obi tumi ka woka kyerɛ sɛ masa Metwɛn hɔ. Ade na bɔs ɛno ne agric no, ɛno ne agric no kyerɛ sɛ hɔ na wotwɛn agric na ɔta woyɛ twi na woyɛ life skills na woyɛ yi a woanyɛ adeɛ wɔ ha na adeɛ no asɔ kɛte no na wo grade ni mu ayɛ du. Edu. Anyɛ saa ne sɛ agric so bu wɔ hɔ a ɛneɛ wawu. Enti nnɛ yi no GES ɔno abɔ ade twum sɛ ma ɔka sɛ saa. Supporting ayi a wɔde baeɛ de bɛ support teachers ma wɔtumi yɛ extra classes anɔpa ne anwummerɛ nom ne ade ma wɔn a aban no baeɛ a wɔatwa mu no, GES nyɛ noa. Na wɔn si tiri sɛ nkwadaa no wɔn wɔn nwiam ɛna protocols a wɔde yɛ nsɔhwɛ no nti nkwadaa no a reflection of deɛ wɔn ayɛ ni. Ɔsɛ wɔn sɛ ɔkyɛ sɛ nkwadaa no wɔn adesua nie, wɔn ahoɔden nie. This is the proper ahoɔden a nkwadaa no de akyerɛ. Eti atikyafoɔ na anya adeɛ anaa mmɔfra no ara na ɛrebɔn because results wei wontumi fa results wei nkɔgye fans wɔ baabi a. Okay. Ɔmapani John Mahama anya petitions mako mako edu sɛ Jane Nana Jane Mensah Wɔne ne deputies mmienu yɛmpam wɔn. Ɛna wasan anya bi nso so wɔ Kissi Agyabeng hɔ sɛ Kissi Agyabeng nso na Felix Ofosu Kwakye, Minister for Government Business, eh, Government Communication de ato dwa sɛ ɔmampanin wawɔ so. Nti me ne wo kasa yi, wobɛkɔ Justice Baffoe-Bonnie table so Ayɛ su sɛ mma sɛ kutuu sɛ bam. Ɔyɛ nhwehwɛmu a establish premier facie whether or not sɛ yɛmpam wɔn anaasɛ wɔn ntra hɔ. Oh, Ghana is sweet. Ghana yɛ dɛ. Na ɛno nso so ɛwɔ hɔ. Afei ma mefa wei nka ho na mmra mo nkyɛn na emu bi a wɔpɛ sɛ ɔhyɛ aseɛ no wɔtumi de akɔ. Na minority na wɔn sɛ ah Kpandaa elections. Afei judges a ɛwɔ sɛ wɔn appeal no ne ade no judges no bi frustrate wɔn. Hmm. Na aberanteɛ bi wɔ soro hɔ na ɔte soro na ɔto no nnwom. Ɔhene ba ne deɛ ne papa te ase o. Na wo NPP eduru baabi na NDC foɔ su sɛ judges frustrate wɔn. You never thought that day will come. It is here. Alidu, maprɔbɔ te sɛ yi. Yɛ mmerɛ no tia ɛnyɛ hwee momfa nkyɛ me. Ba yɛmmɔ nwura mu ntɛm. Ɔman no yes, Bawumia campaign gu so a yɛyɛ. Yɛne party fo gu so a yɛkasa. Ma wɔn ate aseɛ. Ofosu Asamoah wadwane agya ayi o. Kwabena Agyapong. Kwabena Agyapong. Ɛɛ saa na ɛteɛ. Ɔn sɛ ade no yɛ yɛkɔ awie no na emu yɛ hye na wote nsɛm no ase. Nnipa bebree wɔ hɔnom a na wɔnte nsɛm no ase o. Na na wɔn ayɛ ne. Because wɔn ayɛ ne biribiara wɔ abakɔsɛm. Sɛ bi o wohwɛ ɛka ɛsɛ 92 ɛde ɛde bu ayɛn kɔɛ no 96 yɛn afa no anko o. Yɛn wene. But ɛde ɔmanpanyin dada George Kunkufoɔ kɔɔ 96 yɛhu sɛ daabi wotoa nipa no so a ɛboa no. Ɛsan toa no so bio wɔn wene ama yɛn. At the same time no a yɛyɛ wene at the time no na NDC foɔ nso de Professor Mills aba wɔantumi. 2024 wantumi, wokɔɔ 28 ɔwenee. Saa time no nso yɛde Nana Akufo Addo aba. Saa nti ɛyɛ the same scale ɛna ɛde susu. Sɛ baabi a yɛduru no Dr. Mahmood Bawumia wayɛ bi. Nipa a sɛbio watumi abɔ ne ho mmɔden as a vice president wayɛ adwuma to the extent sɛ bɛdu mmerɛ bi koraa no ɔmanpanyin wɔ hɔ o. Nso yɛka biribiara na yɛde ɔno mmom na ɛyɛ mfatoho. Ase sɛ ɔyɛ ɔmanpanyin mpo. Bɛka na no ba mebɛtu na atohyifo. Ɛtu na aka kyerɛ n'atohye na atohye wokɔ ɛyi this assembly common fund kɔyɛ adwuma. Mahmood Bawumia amfa wɔ adwuma. Wobaa yɛ bɛyɛ campaign wosi o sika bi kɔ kaa mu wɔ finance ministry. Wokɔ no wɔsɛ wɔn ka bi ma ne yɛmfa sika ma wɔn anka bi ama wɔn. Nanso na odi ɔfɛ wɔ adwuma na no ankɔ no hɔ. Wada sɛ enti weinom nyinaa yɛ nsɛm a wɔn ka ne yɛ kyerɛm. Yɛyɛ deɛ yɛyɛ a yɛyɛ nyinaa ne sɛ Yɛpɛ sɛ partyfoɔ nyinaa te aseɛ sɛ sustenance yɛ very important when it comes to nipa a wode ne kɔ, wode ne kɔ nnɛ, wode ne kɔ kyena a, ɛboa. Okay. Nti eh, ma ne wife bae, wobɛkae a, ɔbae na anka ɔtoa so awie na atohye bɛsii mu, yɛkaa sɛ daabi wonyae, ɔno na wonyae because mpɛ sɛ bɛnya clash biara. So ɔba da bɛn? Ɔbɛba Monday na wabɛtoa so because sɛ na atohye no awie. Adwuma dɛ bɛn? Ɔbɛ adwuma dɛ ɔbɛ ɔbɛ abɛtɔ. Nti egu so a yɛyɛ adwuma no. Ɛɛ ɔman hene. Ɛɛ NDC aban ɔmo nya abotrɛ. You see ɛɛ we've been where they are before. Da bi a yɛba a yɛka ɔman hene biribiara ni hɔ a tumi biara ni baabiara a ɛkyɛn brɛ. Ɛbrɛ o yɛ ɛno ne tumi. Nti na dɛm bi a yɛkasa ase brɛ yɛn di nka so. You see at the time no a na nkwadaa no ɛrepaase no. Question a ɛnnɛ wobɛbisa ne sɛ, na ɛdeɛn na na ɛyɛ ade foforɔ a deɛ nti ɛma na wɔtumi bɔ wɔn ho mmɔden? Wɔn ayɛ ne. Ɔmanhene, yɛn Ɔmo sɛ na nyinaa moagum. yɛ yɛgu mu wɔ he? Ɔmanhene, Supervision. tie o, ɔmanhene. Invigilation, na moagum. Aban ka se, sɛbi o, nkwadaa no, yɛbɛ invest na yɛatumi anya past questions de ama wɔn to serve as a guide na ɛboa wɔn. Ne yɛsan yɛ evening classes, early morning classes de boa wɔn. Na wobɛtena hɔ ka sɛ weinom nyinaa ɛnyɛ ɛno na wohwɛ because of on the because you are using altar of politics to say sɛ ɛyɛ politics nti na yɛguu mu maa wɔn a, it is an indictment on Ghana Education Service. Ghana Education Service is an institution. In fact, me hu yɛ me ho dwirii me sɛ, hɛ, Ghana Education Service, you can say this? Ɔman ne, yɛn nyinaa yɛkɔɔ school. At every level a wokɔ, ɛyɛ transition. Wosua wei, sɛbi wo first degree yɛ deɛ ɛyɛ ne second, ɛyɛ no ɛyɛ no first. Wokɔ na wokɔ no na, eti deɛ ɛboa wo paa ɛyɛ past questions. Ɛna ɛboa wo. Look, me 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 yɛ MPA eh, past questions na ɛboa me, me yɛ MPhil past questions. In fact, me kɔ yɛ a me me kɔ law, me kɔ yɛ law, past questions na ɛboa me. Ɔman ne. So weinom nyinara, sɛ wobu w'ani gu so na woka sɛ the investment na aban no ayɛ no ɛnyɛ hwee na mmom yɛgu mu de ma nkwadaa no a, I mean, dabi, wo ne wo ne ɔman no ne nkwadaa no ɛndi ne yie. Saa nkwadaa no ɔmo tie o. Ɔmo tie. But ade a me me ka sɛ nti sɛ ɛnɛ aban deɛ ɔreka no no deɛ a, eti ɛso yɛn ka sɛ because of sɛ abira no ɔwɔ opposition ɔkaa sɛ yɛama yɛagu mu ama nkwadaa no ɛɛpaase because of politics na no nti na ɔno nso baa just to justify deɛ ɔno nso kaa abira no wɔ opposition ne nti na ɔno nso maa nkwadaa no nso faili ana. Deɛ ɛso yɛn ka saa. But we are building a country. It is an institution of state that see to it sɛ saa nneɛma wɔ enum nyinaa are done. Na sɛ bio sɛ nkwadaa akɔtwerɛ exams wie na the government of the day ɛba tumi bɛkeka saa asɛm wei a masa mabɛn bui. Ɔman yɛn yɛde yɛsi yɛsi yɛde gya wa ne yɛde asoa wo. The buck stops with the government. Ɛbaa yɛ yɛn hwɛ. Okay, sinto bi na aba ana? Ɛkwan bɛn na ɛbɛfa so na yɛatumi akɔrɛte no? Obi a ɛkasa a ɔsi o yɛ gu maa mo wow yɛate yɛda se. Ah yes yɛate yɛda se. Ɔman ne aban ayɛ investment. Nkwadaa no yɛtumi akyerɛ wɔn adeɛ morning classes na ɛna fam o me me ba twerɛ bi wa wa sɛ bi sɛ wapase nanso no ɛnyɛ ɛyɛ the same na esi baabi early morning wɔn resua adeɛ anwummerɛ wɔn resua adeɛ past questions wɔba otumi de ba bag ba bebree sua adeɛ na mehwɛ no tumi tena mu aa dawn ansa na wada. Saa nkwadaa wei kɔtwerɛ na ebi kɔ feeli na mo bɛka sɛ ɛɛ yɛgu yɛgu mu maa wɔn because of politics a. Ei NDC dabi mo nya abotire o. Yes you are given overwhelming endorsement that is how it is. Wonya overwhelming endorsement a deɛ ɛyɛ w'adwene ne sɛ biribi a mɛyɛ biara o ɛbɛkɔ but mɛmma wo werɛ mfi sɛ yɛ NPP foɔ deɛ yɛwɔ hɔ o. Woyɛ ne dɛn ɔyɛ NPP ni. NDC foɔ nso mo wɔ hɔ. Woyɛ ne dɛn wɔyɛ NDC ni. Na mmom yɛ yɛnfa yɛn ho foɔ nso wɔ hɔ a wɔn no saa nsɛm wɔ anum nyinaa no wɔn de wɔn de to si so dua. Ka sɛ oh saa. Nti aban na ɛnya biribi pa nka nkyerɛ awofoɔ. Deɛ aban bɛtumi aka akyerɛ awofoɔ no sɛ yɛgu mu maa wɔn. Ɛno nso nti Na nkwadaa no feeli yɛ yate awofoɔ bɛn sɛbi sɛbi me bɛkɔ aseɛ na ɛyɛ me dɛ. Sɛ sɛ wɔn ayiri mu. Wɔn yes. Tí wɔn ama mo nkwadaa no kwan mo wɔn atwa 7,000 eh, student eh, eh, elect eh, exams malpractice. Nti wɔn bɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ street protocols no. Street protocols so wei yɛ a true reflection of nkwadaa no. Exams malpractices ɛnɛ na ɛkɔ so wɔ wɔn ayi mu. Alidu, wotie GES a, ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ deɛ asie yi, nkwadaa no adesua ahoɔden ani o. Dabi, ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn ayɛ ne, ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn abɔn. Because, dabi, because nneɛma no a na ɛwɔ hɔ no a wɔbɛtwa mu no, me nso mɛka sɛ ɛno na result into this sort of output. Oh, okay. Yes, me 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 madwene mu no, because sɛ woma kwan ɛma saa classes na wɔn yɛ no, past questions nyinaa kɔɔ so a, wɔn sɛ wɔn ni sika. Ɛbo ne boɔ ɔden. Ɛyɛ sikasɛm, ɛyɛ sikasɛyɛ. Woabɛtwa ɛno mu. Na nkwadaa akɔ akɔtwerɛ afeeli a, ɛnɛ deɛ wobaeɛ a ɔse, aban dadaa no guu mu because of politics. Wow! Is that what you are telling us? Yɛate, yɛnim sɛ awofoɔ tie. Nkwadaa no nso tie, wɔn adi 18, 19, bebree bɛto aba. Yɛde bɛyɛ campaign. Sɛ da biara meka kyerɛ wo. Oh, yɛ deɛ obi nka sɛ putuo nhyi o. Na ɔman ne sɛbi sɛbi alidu mete ha yi. Na mekɔyɛ me campaign ama Bawumia. Na mate asi kurom. Na makɔhyia mmabunu no because me mɛkɔ schools. Mɛkɔ schools bi a mɛyɛ adwuma hɔ. Okay. Wada aseɛ. Eti saa na yɛbɛkɔ no but ɔmo nhwɛ yie because ɛnyɛ biribiara na yɛde yɛ politics. Election Sesei petition. nwomasua akɔyɛ politics. Ɛnɛ ɔman yi menim sɛ wa monitor wa follow deɛ ɛkɔ so wɔ health on health health sector no a basa ɛɛtan. Adɛn? My goodness. Mese wobɛkɔ no wo records ɛni hɔ o. Yɛse nnuro waba ha ma yɛama wo nnuro bi mmerɛ bi a atwa mu. No wasɛ aban no ɛyɛ networking. Ɛɛ sɛ wɔn atwam NDC fo atwam. Ah. Me de me ma me maame adi 83 years last 2 weeks me ka kyerɛ. Ah wo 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 medical history. Yes ɛni hɔ. Oh because they did it in such a way sɛ sɛ me wɔ Kumasi na me kɔ Nkran na me kɔ lɛyi Lekki hospital a ɔbɔɔ me din a Biribiara bɛba me ɛnɛ medical ɛni hɔ ɛnɛ ɛni hɔ. Wɔn twam ta. Wɔn atwam ɛsɛ me ne wo kasa ɛni hɔ. Aha. Oh do your checks. Ɛni hɔ. Wɔn atwam sɛ sɛn. Ɛni hɔ. Network deɛ ɔbɛda atwam. Oh. It's a database. Ah na ayɛ sɛ. How can you cancel a database? It's not there. Oh. No, but said database. Ah. So if you unplug but it, the do your enquiries. If the government. Ah, ɛnyɛ ɛno na wɔn ne wobɛka yɛ a wɔn ne ɛyi akando enya back and forth ɛma ɛyi yɛfɛ ne sɛ yɛn ni ayɛ nipa ɛyi okoboy ɛba ɛbɛka sɛ hey ade a mo yɛ ne me me de me maame kɔ hospital me ne wo kasa yi saa brɛ no wɔn antumi anya ne bibia o wɔn se eduro bi kura yɛde maa no kora na ɛnyɛ wonim me maame nua ba yɛ the last born ɛkɔ ɛkɔ hwɛ ɛkɔ ne fie kɔ hwɛ ɛyi sɛ bi a obenya nnuro no nnuro bi a yɛde ama bottle no ɛno bi a deɛ nyaayɛ a yɛde kɔɔ n'ano aba yes But he's, he's, I'm he's, telling you. No, he's a witness. Me de me maame na me Ɔno de na maame ɛka o. kɔɔ ɛ gyi ɛnyɛ baabi a gyi kɔnfa nɔkye bisa ɛbɛka kyerɛ wo saa nneɛma a wɔnum nyinaa na mo fi sɛ saa na yɛkyekyere Ɔmo ɔman bɛtwam sɛ sɛ. ɔmo No, I don't ɔmo understand. contract no ɔmo se contract ɔmo atwam me ne Ah, ɔmo company atwam na ɛyɛ network. company na ɛyɛ ɔmo atwam nti ɔkɔ ɔkɔfa ne he ɔkɔfa ne he Whoa. me ne wo kasa ni hɔ sɛ sɛ folder Okay. Okay. ɛ ɛ ɔmo de A4 sheet mpo na twerɛ Folder. I'm telling you bisa. That's it. See, ah, they were doing away with paper. Ɔmo So they asa were akɔ back. making it paperless. Ɔmo asa aba back. Ɔmo de paper. Me ne wo kasa kyɛ me se frɛ bisa. Me na me te ha yi. Ɔmo ne. Eti eti aban no nneɛma a ɔyɛ. Let me listen to you Ɛnyɛ yɛn na on mo the yɛ yɛn. petitions. No, so now Femi Petitions. Ɛɛ ɔmo ne. NDC wɔ aban mu. Ɛyɛ ɔmo awe ne overwhelming endorsement. Ɔmo ani agye to the extent sɛ ɔmo adwene mu no. Biribiara ni hɔ a ɛnɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ a ɔmo ntumi nyɛ. Okay. Wobɛkae a ɔmo hyɛ aseɛ pɛ ɔmo si o Chief Justice ne deɛ ɛwɔ so wɔkɔ judicial coup d'etat kɔtwerɛ ɔmo kɔma ɔmo nkurɔfoɔ twerɛ frivolous petitions mebaa bɛka kyerɛ o nsuo nyina mu baabi a ɔmo twerɛ wieɛ ɔmo invoke article 146 no ɛne nsɛ ɛmu nsɛm bebree kɛntɛn ma ɛnna a me ne wo kasa yi human rights violations ɛwom ɛyɛ kɛntɛn ma nanso yɛsi wɔ tumi a wɔ ade ɔmo de atu maame no fine yɛhwɛ ɔman ne yɛkyekyere ɔman ne ɛnɛ ewie a ɔmo si electoral commission you see ɛɛ ɔman ne electoral commission maame yi me adeɛ baako a menim ne sɛ ɔman ne you need to be consistent adwuma biara a wobɛyɛ biara wowie adwuma no na wote fie a ɛna w'ani gye o ɛno ɛna ma wohu sɛ wonya akwanya kakra somyɛ no wobɔ ɔbra pa ɛnɛ mewɛ MC mekɔ menya akwanya kakra somyɛ mete fie m'ani gye papa because afei na mehu nneɛma a meyɛyɛ ɔn dɛ mepa kyerɛ no yes ɛna na na meka kyerɛ wo sɛ me fie mewɔ office wɔ me fie a me documents bi a masa wɔ m'abrabɔ mu nyinara nnwuma a mayɛ nyinaa mewɔ copies nti mewɔ a na akɔhwɛ na mehwɛ nneɛma me na mehwɛ float December 2017 nneɛma a meyɛɛyɛ mas documents nyinaa na na mehwɛ mu na m'ani gye na wonim maame yɛto aba 2024 yɛto aba 2024 NDC foɔ hu sɛ ɔmo alose elections ɔmo kɔ Ablekuma North ɛkɔ yam ɛwɔ nneɛma nyinaa collation atumi ankɔ so. Meanwhile na mo ayɛ mo mo wɔ mo results. Obiara wɔ ne results. NPP ɛto aba wie a obiara wɔ NDC wɔ wɔn deɛ ɛna electoral commission wɔ wɔn deɛ. Wɔn abɛyam ɛhɔ nom nneɛma nyinaa ba yɛ deɛ deɛ yɛ hɔ. Wɔn ayɛ ne electoral commission ne maame yi they stood on their ground and told the whole country sɛ three polling stations pɛ Ɛna wɔn collation koraa deɛ wɔn wɔn nim deɛ obiara nya. Adeɛ a wɔn nya nyinaa yɛ security. Nti dampare saa taa na dampare na ɛwɔ hɔ. Wɔn a wɔn security na wɔn ndeclare meboa. Maame kan yɛ kan yɛ kan ka kyerɛ obiara. Nti yɛ deɛ ne yɛ twɛn sɛ electoral commission benya security na wɔn akɔ akɔ declare Ablekuma North. Yɛanka bi anhyɛm. Yɛwɔ hɔ ara na maame yi ɔbaeɛ ɔse daabi ɛsɛ deɛ yɛkɔto polling stations 19 ah ɔman ne wobɛkae a yɛ party ka sɛ ah daabi yɛ yɛni abatoɔ biara to sɛ ɔde mbaba NDC a wɔmfa nkyɛ wɔn mo ɔman ne politics ne yɛyɛ wokye na anwummerɛ a yɛnim wokye na anɔpa a yɛnim wokye na awia a yɛnim yɛn nyinaa na yɛyɛ politics kɔmɔ biara ɛkɔɔ so biara yɛbɛte politics na ɔman ne Deɛ nti a da biara meka sɛ woyɛ wobɛyɛ hye a yɛ hye wɔ politics mu wobɛyɛ nwini a yɛ nwini sɛ wokɔ anɔpa wokɔ ha anɔpa a wɔn anɔpafoɔ no wɔn bɛka akyerɛ anwummerɛfoɔ no sɛ ɛno a ne ɛne no a ɔbaae anwummerɛfoɔ no nso bɛte sɛ ɔkɔ hɔ anɔpa na yɛhwɛ wo sɛ yɛ a ɛno nti na mpɛn pii no wobɛhu sɛ obi yɛ sɛ ɔbrɛ a ɔbrɛ yɛ nyinaa yɛ ɔbrɛ nanso na ɔnka nokorɛ ɔnyɛ consistent enti no obiara hwɛ wo saa ɔnya wie a ɔsɛ wo Sɛdeɛ wosiaa me nnora no, mede wo baa saa na aba nti, wɔmfii wo koraa. Saa na ɛwɔ sɛ nipa wonya akwanya na woyɛ ɔman adwuma a, saa na ɛwɔ sɛ woyɛ. You stood your ground. Afei ewiei a, maame si yɛn kɔto 19 polling stations. Ɔman ne literally, literally no, ɔde akyɛ NDC, ɔde seat no kyɛ NDC. NDC no a womaa wɔn saa akwanya wei no, wɔn ara atwa wɔn ho no. Act of incompetence as stated one of the stated misbehaviours ne saa nneɛma no a ɔreka nyinaa no ɛno nyinaa wɔn de aka ho as a ground wɔn fa ho sɛ ɔboa no kɔmɔ bi kɔɔ so na ɛbɛyɛ o sɛ no na yɛ na to awɔ adwuma so saa it's alleged saa ne ate bebree nsɛm bebree ɛbaa yɛ yi wɔn agyina ɛno ara so nti me NPP ni a mete hɔ a menim sɛ Eh? Jane Mensah ka kyerɛɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ wɔn wɔn ayɛ wɔn collation, wɔn nim deɛ obiara anya, wɔn nya police pɛ na wɔn de akɔ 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 akɔyɛ declaration. Ewie a ɔse 19. Me Alidu a mete a menim deɛ ɔkaeɛ ne deɛ ɛkɔ akɔ so no aka sɛ oh saa ɛna you are incompetent. Okay. Eti sɛ nɛ NDC bɛka sɛ ɔbɛtu a, a ɔno ɔba ɔkan ɔse electoral commission bɛkɔ, CJ bɛkɔ. Ba deɛ yɛka kyerɛ NDC fo nyinaa ne sɛ wɔn pɛ ahom, wɔn nkɔtu chief imam. Wɔn nkɔtu Archbishop ɛyi eh, Appiah Turkson. Wɔn ntu obiara wɔ Ghana a wɔn wɔ tumi. Na mmom tumi biara ni hɔ a ɛkyɛn brɛ. Tumi biara ni hɔ a ɛkyɛn brɛ. Ɛbrɛ. Dr. Williams, ɛna bɛkyerɛ. Time will tell. Maame nti o. Wɔn ayɛ ne sɛ mi nkɔ obiara. Wɔn ayɛ ne mɛfa akɔnya so na makyia wɔtiefoɔ na makyia NDC mpanimfoɔ mo Asante region ha na makyia Minister Fantastic. Uh, Na makyea w'atiefoɔ nyinaa. Eh, Wadaworoma, education issues yi a yɛreka ho asɛm yi, ɛsɛ sɛ yɛ address no holistically in a sense that ɛdeɛn na ɛma education ɛyɛ successful ɛna ɛdeɛn koraa na ɛbɛma akora anya impact as far as education is concerned. The impact no, the aspect ne sɛ how a Ghana yɛ system no teɛ no ɛne how a yɛ handle yɛ economy no is one of the factors. Wohwɛ a, nneɛma a na anka previous years no, something like infrastructure items nom ne ade, procurement of school uniforms, textbooks ne ade, wohwɛ previous government no pɛ their analysis na wɔde baeɛ no, eh, when, you, when the fundamentals are weak, exchange rate will expose you, eh, we have a prudent economy, deɛn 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 deɛn, nsɛm bebrebe ntorɔ nko ara na wɔtwaeɛ. Wohwɛ a saa ade no nyinaa ma a lot of effect because one, as at the time eh, yɛ NPP foɔ mmerɛ mu hɔ no, na wohwɛ a, na sɛ wokɔ akɔkra books koraa na na wotɔ books wɔ Ghana ha sei a, na text books no nko ara no, na wokura $100,000 koraa na na ɛma wo estimated cost of 1.6 billion Ghana cedi. Now, under the good leadership of John Dramani Mahama, Jane Mensah, ɛne Ato Forson, ɛtumi boaeɛ stabilize economy no, now no, yɛnya dollar rate no, $100,000 is when you trade anaasɛ wode tɔ adeɛ a, you are having about 110,000, 1.1 million Ghana cedi. This means that you have a balance of payment surplus which is 500,000 Ghana cedi. A wobɛtumi ayi so saa sika no ɛde akɔhyɛ baabi foforɔ. NDC ɛbɛtena abannwa kɛseɛ mu no, we saw sɛ na kyɛ sɛ amamuo no, economy no, sikasɛm hyehyɛeɛ bi ayɛ basaa. And then education no, education policies na wɔde baeɛ no, like free SHS no, it was a very good initiative, but then the planning no was bad. Planning na ɛyɛ bad ne sɛ where you want to embark on free SHS without infrastructure development, where you want to embark on free SHS without public education, where you want to embark on free education without available textbooks. How can you run effective and quality education in this country? Impossible. John Dramani ba Mahama baeɛ no, we saw sɛ NPP ɛna sɛbi, because of the policy no, they just want Ghanaians to know sɛ free SHS ni yɛ good, ɛna pass marks, everything ɛyɛ okay, nti woyere ho sua adeɛ a, wobɛ pass. But then that wasn't the issue. Upon all the contribution a parents no ɛde ma ɔmo mma, parents ne performance ɛne government no ɛso performance no, yehu ni sɛ na challenges wɔ hɔ. We said it previously, but then ɔmo ebo gu yi, yɛka no nyinaa ne yɛka ama no akɔsi sɛ nkura no nyɛ sɛ ɔmo nim ade no. There are ɛfrɛ ne sɛ related courses bi a teachers no ɛsɛ yɛtumi empower ɔmo. Maths, mathematics, how many teachers ɛna well qualified a ɛsɛ ɔmo kyerɛ maths ɛwɔ various schools? Ɛhɔ no yɛ lack, yɛwɔ insufficient ɛyi ɛɛ ɛyi ɛɛ not enough teachers a ɔmo ti teach saa area no. Because of that ni ti no, lack of teachers to teach mathematics, science courses no, ɛmma kwan ɛmma nkora no kora ntwerɛ exams na ɔpass a, wɔntumi pass maths. Nti sɛ a no, from your end ne deɛ waka so far ne deɛ na yɛ sɛ teacher foɔ mo kyerɛ maths nhyɛ dɛ ni hɔ. We don't have enough. Kyɛn na man. Ghana ha say we don't have enough. Two, outside NPP regime, nneɛma a wɔn procure gu hɔ no, ɛno ne ɛbaa a yɛretoa so na they couldn't procure sufficient textbooks, infrastructure development, everything wɔn antumi anyɛ. John Dramani Mahama baa yi, ɛna yɛ try sɛ yɛbɛ expand the infrastructure development wɔ various schools, yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛ ma teachers no they needed incentives na wɔn de ayɛ dɛ wɔn de ɛde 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 abɔ wɔn ho bra na motivate wɔn, wɔn atua adeɛ. Wohwɛ sese so a, sensitization programs ɛbɛkɔ so a ɛbɛboa ama ti ɛɛ ɛɛ parents support. Yɛba o, Adutwum say there was support for teachers a wɔtumi ɛkyerɛ nkwadaa n'adeɛ ahomakye before even breakfast and evening classes na wɔn yɛ ma wɔn, to the extent that non-teaching staff koraa yɛ wɔn a wɔn nu aduane at the pantry na wɔn nso so wɔn nya bi. Your government took it away nti it became a disincentive for most of the teachers. Ɔsɛ ɛno can be attributed to this. Woyi ano sɛ. Oh, deɛ ɔka no ɔwɔ small point in the sense that teachers na wɔn wɔ hɔ no, aban na ɛma etua wɔn kakama. Teachers na wɔn wɔ hɔ no, materials a wɔn de kyerɛ adeɛ no, asa that time a wɔka saa nneɛma no nya na nyɛ sufficient, na textbooks koraa nyɛ available. And yet, That's not what As at that time no, and wait, yet wait. They passed. Yet they passed. How? Because sɛ invigilation no na yɛ agum Waa. ɛna yɛn mma kwan sɛ nkora ne mpaase sɛ ɛbɛyɛ free SHS bɛyɛ krabɛhɛ. Ɔhun ɔhun NDC fo ɔhun NDC. Ɛbɛyɛ krabɛ. NPP ɛdeɛ na ɔmo timi yɛ. Ɔhun NDC Eti fo. mo ma bɛ yirim. Yɛ de abɛyiri mu. Ɔhun NDC Eti fo. na yɛ sɛ pɛ nkwadaa no quality quality, yɛ pɛ quality You education. see their Nkora ne mentality. performance wɔ fam yɛ deɛ. Ɔmo bɛ fuel nkwadaa no. Tablets a yɛde ma nkora no, not all of them ɛna make good use of the tablets, because tablets no, sɛ wo deɛ tablet ɛma akora sɛ ɔmfa nsua adeɛ a, yɛ obinom wɔ hɔ koraa na ɔmfa nsua adeɛ, ɔmo de nam social media na ɔmo de di agorɔ. Ɔmo a ɔmo use no efficiently no, those people no ah, ɔmo pass it through. Apart from that, sɛ woka biribi te sɛ bi a nkora nam pass a, nkora nam ampass no, parents no wɔ role to play. They have a role a ɛsɛ ɔmo play. Role a parents no wɔ ne sɛn? Parent support ɛne kwan a parent no wobɛnya mmara ama wo mma ɛno nso yɛ factor. Because sɛ woyɛ parent na wofiri sɛ business nko ara na woyɛ, adeɛ kye a wokɔ dwam, wobaeɛ a woaba abɛda, wommisa wo ba koraa no woayɛ wo assignment, wo w'ani nkɔ akwadaa no ho, ɛno nso boa ma nkwadaa no performance kɔ fam. Notwithstanding sɛ pɛ akwadaa no kɔde no akɔto boarding school, boarding school no periodic visit, ɛsɛ ɔ visit akwadaa no. Nkwadaa no nso no a wɔkɔ school no nowadays no, wɔn ni aims, most of them are, don't, don't have aims and objectives a yɛde sua adeɛ. Yɛn mmerɛ so no, wokɔ sukuu a, wo maame ka kyerɛ wo sɛ, Papa Kwaa Darko ba, wɔyɛ medical doctor. Nti nkwadaa no aba this time no, when you say they don't have aim, wɔn yɛ aimless? Not aimless. Some of them, wɔn nni anisoadehunu, the reason why wɔn wɔ sukuu. Obi firi sɛ sukuu naa no, yɛkɔ sukuu ne abɛwie SSS. Nti wɔn a na wɔn wɔ 2022 up to 2024 a yɛsɛ wɔn paase yɛ no, na wɔn wɔ anisoadehu kyɛn wei mu? Anaa wɔn deɛ ne yɛama wɔn free na ɔmo oh, asɛ aban no agum agum ɛna ɔmo paase yɛ ɔmo de yɛ ma ɔmo wie aban no yɛ ma ɔmo wie wɔte aseɛ aban no ɛyɛ n'adwi sɛ free SHS nti free SHS ɛna NDC aban no yɛ believe in quality. Dr. William adeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa adeɛ ɛbɛtumi ama akora no wie school a hwɛ yɛ wɔ NPP ta na mmabaawa na ɔmo kɔ school ewie SS ebi wie university Na obi a ɔno wasua so ɛyi course related subject ɛte sɛ marketing na ɔba ɛ one of the board bi a meda so na ɛyɛ ne interview ma ɛyi no marketing no koraa no even the definition of marketing no koraa na ayɛ ne dene the role of as a marketer ayɛ ne dene just because wa pass it through free wafam free yagum yagum they needed support wɔn de ama wɔn wɔn apaase just because a mass sɛ. Eti mi ba o doctor are you telling me sɛ 8 years yi a aban baa yi nkwadaa ni bi yɛ medical doctors correct ebi yɛ nurse fo accepted police teachers accepted nti wɔn no yɛ ma wɔn that kit gloves na wɔn de kɔ yɛ wɔn anya saa ɛna mi ka kyerɛ sɛ wɔn a wɔn yere wɔn ho sua adeɛ ni yie no wɔn kɔ wɔn anim wɔn a wɔwɔ na wɔn wɔ aims ɛne objectives a wɔde gyina wɔn ani so sɛ wɔn resua adeɛ no wɔn akɔ wɔn anim na nkura yi a sɛbi mprɛduasa wɔn aba sise this time round i'm talking general issue i'm not being politicized on the issue. You are politicized. No, but i'm just giving you. Ìbàjọ́ ọmọ ní nǹkan náà sẹ. Me nyɛ sɛ me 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 politicize on this issue. Issue wei no ɛsɛ yɛ taking no from different content adeɛ ebetumi abɔ ɔman no ɛyɛ sɛ yɛn parents no yɛwɔ ayi adwuma di yɛsɛ yɛn mma yɛn kwan nkora no ho ɛyɛ sɛ they needed support ɛde ma wɔn yɛde ma wɔn ɛyɛ sɛ aban so wɔ role a ɛyɛ sɛ ɔpre sɛ infrastructure development challenges wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ address ne ntɛm nkora no aduane no soso no sɛbi sɛ nnuane no ntumi nuru wɔn ntɛm a ɛyɛ sɛ address ne ntɛm. NDC aban ba yɛ all these things NDC aban is doing it. Yeah, yɛn yɛn hwɛ ɛyi petition no. Ɔman sɛ mmara no ma kwae wokan 1992 constitution a wokɔ article 46 47 there about na hɔ no ɛma ehu de ruru kwan afa so aban etimi de yɛ de etimi yi obi firi hɔ na ɛkwan aban etimi di eyi obi firi the position 146 ebi di firi the position ni sɛ wɛba sɛ nipa no wɔ prove incompetent anaasɛ sɛbi ne ho dodo no anaasɛ sɛbi mpɛdua so akɔyɛ adeɛ bi a corruption issues bi eti aban no etimi tena ase na you being a petitioner no sɛ woyɛ Ghana ni wotumi send wo petition within 10 days ɛde ma aban wode kɔma president na president hwɛ mu within a period of president wɔn hwɛ mu kura wɔn hwɛ mu kura to Council of State, sorry. Ɔwɔ so de kɔma Council of State. Chief Justice. Yes, then the Chief Justice, after the Chief Justice ayɛ ne determination no na yehu ne sɛ based on the prima facie on the matter no the determination ni ba deɛ a then sɛ wo deserve sɛ ɛsɛ yi wɔ ɛsɛ yi firi hɔ. Nti yɛn fa tumi nhyɛ yɛn nsa as an NDC, as a party. Domelevo a NPP foɔ baa a wɔn yi no, wɔn yi Domelevo firi hɔ mìíràn. Domelevo nyɛ hwee. It ended up sɛ Domelevo ɛkɔ appeal ne ade no ɔwe ne case no ɛma aban no koraa no yɛ ɔda ne sɛ aban no ntua sika no ma no. Here lies the case sɛ wo na wo no Ghana yɛde tumi ama sɛ sɛ obi yɛ adeɛ na nyɛ ne adeɛ osp wo duty ne sɛ sɛ ɔhwɛ na wo advice aban no na the needed punishment bi ɛde ma no. Yɛ nua ɛɛ ɛyi yɛfrɛ ne sɛ Ofori-Atta issue yi, Ofori-Atta issue yi a wɔrekɔ yi, at least you need to alert the presidency sɛ wei ni wei ni wei nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ de ofiri Ghana ha na ɔkɔ wamma. Eh. Notice of such nature. Na presidency No, nya wɛ. no, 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 notice, notice of such nature. Ofori-Atta told every Ghanaian that he wrote to the chief of, Chief of staff, staff. and the OSP. So the OSP need not give notice. Okay, Chief of so, staff yɛ awɛ. so The chief of staff was yɛ yɛnhwɛ ɔbaayɛ position yɛde maa no adwuma a wayɛ. I think sɛ ɛɛ ne performance wɔ fam. very good. Performance Talk wɔ about fam that. because wohwɛ ne performance a na wohwɛ sika a aban no allocate to hɔ a yɛde bɔ saa ɛɛ institution no ho bra na aban no nya mfasoɔ biara wɔ hɔ eti ehu ne sɛ ɛsɛ ɛɛ wɔ favour nkurɔfoɔ bi adwuma na yɛde maa ne sɛ wɔnyɛ no wɔnenam ho na wɔtwa da adwuma no ho hyia wɔman no so sɛbi yɛn yɛ tax ɛtoɔ kakra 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 a yɛ maame no mbɔ dwom yɛn mu a mo a mo tɔn tomatoes ne ade yɛagyegyegyegye wɔn hɔ ɛna yɛde tua ne ka na abɛfa ceo ɛsɛ ɔmɛ handle position na ɔba na ceo no wɔnyɛ competent enough a na ɔbɔ ne ho ka would you allow the ceo to be in his post no nti mi hu ni sɛ the right procedure na aban nafa yɛn nyinaa yɛ ma da aban no they needed support because by the end of the day no si etuo bi ka ne yɛnya ho nfa so ne sɛ aban no bɔ kaa go back to us yɛn na ɛba hɔ nti no yɛn looking at it from that angle mesa hu ni sɛ npp people egyina saa akɔnya yi so a pɛ sɛ ɔmo yɛ ɛyi yɛfrɛ no sɛ jandam ka nsɛm a ɛni kura sɛ wɔm nyasa ndc npp ndc ba yɛ ɛni ɛyɛ dɛn yɛ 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 chasing nkurɔfoɔ no not yɛnyɛ saa yɛwɔ kurom ase ɛna electoral commission hyina mo yi ni firi hɔ ɛmra sɛbi procedural ɛyi bi anyɛ dɛ ama mo yi ni firi hɔ Why? oh ndc tam nineteen ɛyi nineteen ɛyi Charlotte 2016 Osei. Charlotte Osei What's the procedural then? ɔhun ɛkwan ne ɛsɛ ɔmo fa so ɔmo de yi maame yi It ɛne was ade the ade same nyinaa no procedure na ɔmo de yi maame no. A- And it is Article the same 146 no a- procedure na ɔmo go through. Ah, ɛnu nkɔ deɛ NPP ne is deputies ɛna petition yi no. Mepacho, Wo de tie, ne It deputies is o. the same procedure. The same procedure. Ɛna Why are you sisi a saying Jane this? ɛfa. Na de So why deɛ are mensa you deɛ yi. why are you defending? Interdicted staff. Ɛna Ɛna ne atwerɛ kɔ. petition aba. So why are you Obi a wayɛ nneɛma ɔsan yɛ Okay, interdicted the interdicted interdicted because of staff na- sɛ ndc aba Ɔno power all ti right. party aba. Eti wa atwerɛ The petition interdicted aba staff ɛnu mpɔ mu ɔwɔ yɛ entertain right. no. Constitution ne ma ne ho kwan. Ɛsɛ Yeah, sɛ but ohun yeah, nneɛma bi because- Charlotte Yes. Osei ne ne deputies Yes. nya issue. No. Ne Charlotte issue- Osei ne ne deputies. No, it has nothing to do with. It has. Issues kura na. It had Wɔn no, everything to you do with see it. sɛ one I ɔyɛ agree Ghanaian. with you on the basis that the interdicted staff is a Ghanaian. Yeah, of course. Probably maybe ebi a asɛm bi pɛ bi ɛkɔɔ so a Ɛna wɔntwe ne yie a wɔntwe ne yie a ne ho bɛkyere no. Wayɛ bitter. Yɛ interdicting no. It Wayɛ doesn't, it bitter. doesn't Wɔde change the bitterness. fact that Aba The fact bɛtwerɛ that- some Alidu, frivolous- it doesn't change No, the fact he's a you see, Ghanaian. Saa electoral commission saa issue saa maa Sɛ- mi yɔn. They will look Because at the I mean, merit I'm of eh, his appeal. Yes, ɔba and then yɛ and then NPP and then foɔ, what he yɛ did no, NPP foɔ. Ɛnfa and yɛn the ho. fundamental human Mo right. ka mɛka nkyerɛ mo John Mahama pɛ a ɔman John Mahama pɛ a ɛ ɔnfa Lordina ɛnbɛ electoral commissioner. One thing I can assure them is this sɛ 2028 inshallah Bawumia bɛ win No, election. no. ɔba bɛ Bawumia win. deɛ mɛ- mɛ- Mo ní ma ho mi ma mi. Your association your Baba mi ni ma mi ni kɔbɔ. Bawumia deɛ mɛka Bawumia asɛm kora wa. because yɛ bɛ win election. Bawumia Wo yɛ dɛn yɛ bɛ ba. Ghana fo mpɛ no. His name is Abrante Amachi Dede. At 50. Yɛde bɛ wɔ mo ani sɛ. Abrante Amachi Dede at 50. Here we go. You want to listen to good music? He is a legend extraordinaire. When it comes to music, for 50 years, he's been a trailblazer. Ɛba sɛ yɛnto nnwom ma nnipa ni asa na nnipa ɛmfa mfa adwene a aberante Amakye Dede abɔde bra wɔ ɔman mu ha soso a dɛm ne nkekawa ne ni hɔ Asante Akyem Bob Marley, Asante Akyem Jaru, Asante Akyem Michael Jackson, ɔde borɔfo fra no ɔde oh. It is happening live. It's old school and new school as they celebrate a legend, Abrante Amachi Dede at 50. On the 28th of December at the Midland Hotel Kumasi, 6 p.m. sharp. Get seated. One ohokani, momrana mumbetie nyompa. Abrante Amachi Dede. It's old school and new school. 50 good years of good music. Hey! Kwabena Kwabena ba, Nana Champon ba, Ɔhene ba Kisi ba, Famiyɛ and Samini. It's the old school and new school combined. Whoa! Star 713 hash. Hey, Odombo. Star 713 star 33 star 50 hash. Oh boy, I been take it at all. Star 713 star 33 star 50 hash. Regular 300, standard 500, VIP 700. Ɛba se a nana ɔtra nkonya ɛwɔ asante mantam ha woboa a ɛduru hɔ na wohu sɛ ɔma bɔ mu kuli high a gyae o. Micklin Hotel is the place to be on the 28th of December. Micklin Hotel Kumasi, 6 p.m. Na wopɛ sɛ woyɛ table reservation ebi a wo ne wo family nyinaa na mopɛ sɛ moba amakye dede 50th anniversary no a ɛyɛ 0550 799 375 0550 799 375 and 0554 458 769. Come and listen to pure high life. We all see a friend of Krokrome. Krokrome. Golden Dew Hotel is bringing you the big party. And it says party for all. It's an all-white party on the 14th of December. A carnival and pit party 16 December. Bouncy castles, Emma Mofrano, 23rd to 1st January. Any day, wobɛtumi de wo ba akɔ hɔ ama no akɔdi agorɔ kamakama. Na ɔma yɛ buffet with African wear, live band and cocktail. Ɛno yɛ 26 Boxing Day. Na ɛyɛ nhyehyɛeɛ soronko a Golden Dew Hotel asiesie de ama Buronya yi. Ɛhyɛ aseɛ 14th yi ara. Na hyɛ wo fufuo na bra white party no ase. 16th naa nso so ɛyɛ carnival and pit party, bouncy castle. Ɛno yɛyɛ ma saa nneɛma ahodoɔ bebree ma nkwadaa no. Ti 23rd, 24th, 25th akɔpem 1st, akwadaa no bɛtumi abɛdi agorɔ. Na 26th ɛyɛ Boxing Day no, ɔmo ayɛ buffet with African wear. Ti wokɔ a nkɔhyɛ coat, ɛyɛ African wear. Na afei ɔmo de the biggest fest, RG biggest fest, ɛno yɛ 28 December. Artist on the bill no ɛyɛ Kwaku Smoke, Lasmid ɛna Ofori Ampɔnsa, ɛna ɛyɛ live band a eti hyɛ no nso. The biggest fest no ɛno egyina mu saa. Na 30th so ɔmo bɛyɛ fireworks, 30th till you come and experience the wonderful fireworks. Na afei Golden Dew Hotel premises no, Nkawie NHIS office hɔ, ɛhɔ a na ɛwɔ, ɛnyɛ yira kwan, Nkawie ha ya na yɛn se bra na ɛbɛbɔ so Buronya yi. Na mepatwɛw, wopɛ sɛ ɔreserve na woyɛ reserve wokɔ bi a wopɛ sɛ ɔda hotel hɔ koraa na wogye w'ani throughout a, number no yɛ 0543 553 793, 0553 0543 553 793, 0543 553 793. Buronya yi wɔn mu bɛdi papapapapa. The Christmas has just started na wohwɛ neɛ ɛkɔ so yi a, na kyerɛ sɛ Golden Dew Hotel Nkawie ne National Health Insurance di nhwɛ ne mu pɛɛ. Bra ne bɛgye w'ani. Na mmabunu no nso so wɔn sɛ Kwaku Smoke ba, Lasmid ba, Foria Mpɔnsa so de live band, ɛnya agorɔ koraa. Na ɛno yɛ 28. Egyina mu saa, hyehyɛ ho na ɔso fa ho gyim. Maame, hwɛ birthdays no na yɛmmerɛ no aso. Na ɛyɛ Emmanuel Kwabena Kwakye, Osekurom showboy. Allah, aberante yi wɔnim ntadeɛ pam papapapapa. Wokɔ Ahodwo a ɔho ayi school no kura ɛfɛn sɛ yee mmerɛ fi school ni di o. Oh, school yɛ ɛhyɛ Ahodwo akyi hɔ. Adeɛ wei yɛ me ya ha. Ɛyɛ school bi wɔ Lameta hɔ. Ɛnɛ hybrid oh, Atinga Junction, the next lane, Humpty Dumpty, Humpty Dumpty school no opposite, container bi wɔ. Aberanteɛ wei bɛsɛ wopɛ kaftan akɔ no ɔmpam bi ma wɔyɛ adeɛ papapapapapa. Ɛfɛ no Ose Kurom show boy, show bi na sɛ di no ni baabi ɔkɔ fɛ firi yɛ. Akufo Addo dodo. Baba Isaka wɔ Kunsu Ahafo. Eh, Ahafo Ano South West District. Baba Isaka from Twerebo Akodua. Afei Bella from Beatrice. Today is your birthday. And then Linda Oforiata of Menshia Palace. Linda, happy birthday to you. Linda Ofori-Atta, Manhyia Palace, Nana yɛ aboa ma ɔsompa sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Afei James Kojo Asamoah, ɔ w'agya ne wo na nyinaa sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Benedict Aboama aka Stella of Nyinahini, you also celebrating your birthday today. Abusuafoɔ me mmerɛ no aso, mede mo bɛsi hanom. Mɛda Honourable Alidu ase, saa na Doctor Williams nso mɛda wɔn ase na yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Saa mmerɛ yi deɛ, the name is Ember Power. Ɔde sports no ɛreba. It's bringing you all the power sports that you need to know. Stay tuned with the.